dance your night yet to me dancing all day. This Akoma dance your night yet to me dancing all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Baby, oh how baby, ayaka baby, oh hum baby, this Akoma dance your night yet to me dancing all day. This Akoma dance your night yet to me dancing all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it to come. Akoma FM 87.9 Kumasi. Asem TV and Kosivi, and you bring and Kosivi. This Akoma dance your night yet to me dancing all day. This Akoma dance your night yet to me dancing all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it to come. Oh, I thought I was Nekwanwa. Akawa ran a bisa. Miss Afuno, the person Akoma FM 87.9 Kumasi. The baby said, Nano Zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my I call Kakan, no, I don't know. The man worrying your rubbers and Kuawari. Akoma FM 87.9 Kumasi. I'm brasing you, my bro. Yansani no crack. If I'm not doing it, my yente. It's just an answer by yente. I'm brasing you, my bro. Yansani no crack. If I'm not doing it, my yente. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling. Me ever made it to come. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma FM 87.9 Kumasi. me ever made it to come. This Akoma dance your night yet to me dancing all day. This Akoma dance your night yet to me dancing all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, me ever made it to come. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, me ever made it to come. This Akoma dance your night yet to me dancing all day. This Akoma dance your night yet to me dancing all Akoma FM day. 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi.
dansium na yet me diatina all day. This Akoma dansium na yet me diatina all day. Akoma ejo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. You never made it. Echo baby ko siri oh how baby ko siri ayaka baby ko siri oh ham baby ko siri this Akoma dansium na yet me diatina all day this Akoma dansium na yet me diatina all day Akoma ejo Akoma ejo Akoma ejo you never made it Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, you never made it. Come on, Kobe and Kosiri. Come on, Kobe and Kosiri. Asenti and Kosiri. And you bring and Kosiri. This Akoma dansium na yet me diatina all day. This Akoma dansium na yet me diatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo. Was the Chief's office at the time a big opportunity. Akoma FM 87.9 Kumasi. The person plays me in full of the gentleman. I can cry now. Why be your fools? Uncle Bob said, the mother sounds on page. My mafia from Konya can a gentleman's now, I know we are one fan on this. What be your mother say? Empire identity. If I am a son of third, what be such a minor tata than the man? And they'll be sitting in their houses talking nonsense. Young guys, there are some crown. Now, I know we are all fear being also your by force who did to us. I mean, we know what we did to Rachirobi. And you also do fear some Obina. Look at those fools. Omona can same gumi yirina suma or yani ya or yeno. Can you imagine say Obama ba warwa? Meme yirin unu sa meme nuwi. Ah me nuwi over to me obey ben. Na me nuwi kura we yo fi asem. We yo fi asem. U fi uni aba mo adama. Uni aba onya ne oye. Munya isa de na mu say ni pedin dodo. Mu na ni mu o se wi ni. Madam, look at me. Me share me say wi ni ma. Look at me who kra na ye me wanwa. Yeah, we 14 na mayino. Today we 43. Look at your foolishness. Me to one young boy man kwaye masa man kwa de nante basa no so na me dwale ye adwuma no. Eno na so mo no. Okay. Yama mu nyina kwaba adeba Akoma 87.9 FM. Akoma mu Nsem dwumade braso awie ma Akoma ni abadwafo yatena se ena yede ebremu anti ba bia wo bia no wada ma bomode a se obetwe aban wo radio no na wodi ato Akoma 87.9 FM na watie Akoma mu Nsem dwumade no so ebie sa pepepe ena bia uhwe ye TV a ebo donko a 1 o'clock na onua edi atum ama won so ahwe bi ewo ba bia wo bia na yenuan mo mo tachima no Free FM 97.5 ehon wo mu butuo ya meka say won ma bia mu Akoma mu Nsem so ewo Free FM 97.5 awo bia etie bie ewo tachiman ene bro no ahode so na Ezra Fan Club ewo Hamburg Germany Mrs Buadu Presido onyame enkoso ada na onhira wo pa Dwaben Information Center Obinsika Information Center no ewo Dwaben Odrefe Obinsika Information Center Dwaben Odrefe wonu mabiem so ewo Anointed Fashion ewo Buadi Ayeduase na Rockel Minerals Limited papa wiei ya chia ode mo den Nana Safedu Information Center wonum ewo Asante Mampon wabiem so ewo ho ena agunaga Total Filling Station ewo ho wonum so ebiemo onyame enkoso ada onhiramo no onyamadom na omomo ehun ban sa emfa emaye babia wo bia no bomodin ase obeka ye ho
ɛwɔ akoma mu nsɛm dwumadie so edi amegye so ɛne Marcos emidin ɛde Marcos ɛno nti uhyia me a ɛyɛ na wafrɛ me saa wonyame nhyira wo papaapa na saa bere yi deɛ ɛhyɛ ne nso sɛ wobɛhwɛ bi na wɔkyie bi ɛno nti hwɛ bi ɛyi ɛwɔ Facebook ɛyɛ Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM ɛno ɛwɔ yɛn Facebook bɔmmɔden asɛ wobɛhwɛ na wohwɛ no na follow yɛn page no na wakɔmente na wahyɛ ɛde ama yɛ follow like comment and share ɛwɔ Facebook na ɛba YouTube nso a ɛyɛ Akoma 87.9 FM Kumase Akoma 87.9 FM Kumase subscribe na emia notification bell no so ɛbrɛ so benya notification no na wonso wahyɛ ama obia ahwɛ bi sɛde abrɛ bia no moyɛyɛ no madaworoma momɔmɔden asɛ sɛ ɛba sɛ mo face challenges na mo face sɛ mo benya ɛyɛ YouTube na madaworoma momɔmɔden a ɛnka nkyerɛ yɛn ɛwɔ WhatsApp wobɔ mamaneɛ ɛwɔ WhatsApp a yɛbɛhwɛ na afei yɛde ho dwuma ɛde ama mo ɛno nti mepatwɛ monhwɛ ma me sɛ YouTube no edemo kama okay me da say enu nti subscribe ewo YouTube na emia notification bell no so na ebre no so a ubenya notification no na sabre na nakua koko ewo ha sanso ena evangelist Samuel Mensa Pastor Julius Naba Sikapa ena Ishmael Heward ebomi chidom say me producer Beluchi eti afidie na chi Facebook YouTube TikTok ehwo nyina no wadi yen eko eho nti aka wo se ene wonso obeka ye ho ewo dwumadie no emo na mama kan cho say don't let anyone break you. There may always be people who secretly want to see you fail. That's okay. Just stay strong and stand tall. Don't let anyone break you. There may always be people who secretly want to see you fail. That's okay. Just stay strong and stand tall. Emma bibia emu wabem. Ewo die wo ye ho. Enipa no bebre wo ho a ne enka wonum ehwehwe wo mo kokoam. Ene se wabemu ebebu anase ubedi ntwo ewo bibia uye bia mu. Enye hwe enipa su. Enye hwe. That's okay. Nanso ni nyina no say obehye ho den na wagina brane. Show ho den na gira brane. Die me wo ekacho ene ebiye no eno no. Na meko na ye maame bi eba ha ena no efiada oba efiada na oba ye ne no edi enkomo pi na enkomo no no kwasem se na ato enipa no bebre akoma so yeah ato enipa no bebre akoma so pa na ebia ena no efiada no we hunu ye maame ene me ma we hunu no na ono ankasa abonitin achiro awo memo aha ya me de na umpom etisen na me antom etanya me ase wodi ni biem me pa che frɛ me amapa nipa bebre nim sɛ ye frɛ me anti ama me te stadium star to hospital no de kɔ city hospital hɔ no hɔ na me te okay eho ena ye maame ete na ena no ifiada no wo ba ha aha na obae no na osidi enti na obae ma ko sun so me nin kan fa sedama opade no me da awurade ase one watiefuo nyina ye nyina de didiko ya Akoma ko bom da awurade ase na emo me mu nhira ene mu nkunimdie wo mu de ekoma woni watiefuo ene wadwumayefo wa ma ya hodra ye ntimi nye ti ahodro de bedom ye no
ɛho asɛda ne de ma no asɛ mi sui meti abeba wo bi nka mi su papa nti anadwe ma ko su me nai saa enipa na wo ka sɛ obɛhwɛ akola no anadwe mi de na kwa awurade anim sɛ nyame a wo ka Akoma ma adoye no wo ma ne mfa na no fafa nka ompagya na adwuma wonti mo hwɛ nkola no menkunim die enye de emra mo so a mo ti akonwa mu no awurade wo ma mo ahoɔden ɛda ne da unu obedwafo nyame hyam me kasa meka bebre na meyɛ dɛ meka ne nyame de won nanim yakoko mu asɛm onim Akoma mu asɛm ti na awie muhumi a ɛyɛ aseda na me de brɛ adom nyame mo bronde bi di ba na wo hu nipa mo bɔ wonu ye mo bɔ ma me akɔhye adua ya ba bia ɔne atiefo ayetie wo nyina ye yi sika firi ye no awurade nhyɛ hɔ ma ɔba won hyɛ ne bag ma be ma so ɔma ne botomu wi do to no botomu aye sika so na da ne da mo dwuma ne ntumpo adwuma wura nyame nhyira no wɔnyɛ ne kɛse sɛ wa be bie sa adwuma we ni emo hiafo so yeso yetim ne ye ba ne ye de bisade ɛbɛto mani ma mo boye nyame nhyira mo no ɔnyɛ mo kɛse ɛne ma na no me ba ya mase nyina ne sɛ obi na frɛ me sɛ mo yɛ mo brofo adoye ɛyɛ ni frafo me so me to nsa baabi ampa adoye no mo yɛ me ma ne bu so ɛso mani dodo ɛyɛ me fɛ dodo nti ne me ho anɔpɛ ya na me sɛ me phone bɛre na me ba no baako wo yɛ adwuma wo ka kyerɛ me sɛ wo se ne me momo na me right wo frɛ ni nti na mba ne na ano de wo yɛ ma me no so me bɛda ase ma wo bia hu sa mpa yɛ de ade ma mo sɛ mo mfa ma yɛ ne a mo mfa nhyɛ mo bag mo mfa nhyɛ mo buto mo de ma yɛ ma ne so yɛ ni ti obi a wo nsa sa do yɛ ni bia ni pod ba ni nyame wo nhyira no no ɔnyɛ ne kɛse won tre na dwum na koma so ade bia obi bi sabi awurade nyama no amen nyame nhyira eno nti sɛdeɛ wo ka ye no ɛwɔ won kasa ye emu no sɛ obi ɛde adeɛ ba yɛmfa ɛnhyɛ yoboto na yɛde ma okwasɛm sɛ wɔn a wɔhwɛ yɛ dɔso ɔman Ghana emu regions ni nyinaa ɛna afei yɛkɔ amanɔne nso a amanɔne kuro ni nyinaa nso Akoma mu nsɛm maako meni me team yɛwɔ ahwɛfoɔ ɛne aboafoɔ wɔ hɔ a wɔn nso ani sɔ ne a yɛyɛ no na wɔn pɛ sɛ yɛn nso yɛ adwuma no etu empɔnti wɔn support yɛn in so many ways ebi ɛne deɛ obi de ba ya yɛde ɛma wɔn no nti yes sister baako nso ɛhwɛ adwumadie no ebi wofrɛ adwuma ba ya no ɔbɛhwɛ ɛna wɔhu yɛfrɛ no Jacqueline Bedu ɛna sister Jacqueline said Debbie me maame me nkɔma no 100 cedis ɛna yɛgye nti 100 cedis yɛ senka yɛde bɛsend na ɛnra nso me pɔn yɛ a me kɔ fie no ɛna yes sister ana ai yes sister baako nso ɛfrɛ me na ɔsɛ maako ɛna no me hunu yɛ maame bi a o free stadium ɛbaayɛ na asɛm no ɔbɛka yɛ no no kwasɛm sɛ ɛtɔ makoma so yɛ papa ɛno nti mede sika yi ɛɛma na wode ama yɛ maame no yɛfrɛ no Princess Owusu Agyema princess nso ɛwɔ ɔwɔ USA ɔwɔ USA abrokyimɛ yes sister Princess ɛdeɛ wɔ mu 500 cedis mo de atitis kan bɛka no 5 million okay papa nti ɛka yes sister Jacqueline deɛ no ho ɛma no ɛyɛ 6 million ɔpepe nsia ɛnti yɛafrɛ wo a yɛde ma wo ɛnyɛ yɛde a ɛyɛ wo deɛ ɛbɔ odin de ma wo a yɛde ma wo ɛno nti ɛkua wada roma sɛ dana meka sɛ papa yɛ ne yɛ den na wotumi yɛ ɛyɛ paa o maame a ɛna wɔde n'asɛm baeɛ ano osu mebɛtoo ne nɛ na me ne di nkɔmmɔ nkra baabi a wɔwɔ no ɛhɔ ne na me so me ne me ma yɛyɛ pia ba hɔ nti mebɔɔ me bɛne di Abuja hɔ no mebɔɔ me bɛne di ɔsɛ ate so maame no menu paa ɛhɔ na mewɔ ewiase yɛ ketewa bi asiama ɛwɔ se asiama wɔn mpo ne bɔ din na ɔsi asiama hɔ nam se asiama hɔ ɛna na mewɔ
na mewura akoye na wɔsɛ gumi makos papayɛ yɛ akola na okuta me nsa de me ba no ɛyɛ papayɛ na okuta me ɔnyɛ me nsuru mu ba mekɔ tachiman tetire mu side hɔ mekɔdi sɔfo baa bi akyi na mekɔkum me ho maa no sɔfo baa mɛtumi ahono ba ma menka nwa mesi sɛbe the pants in an one shoe. Nti akola yi papa no wɔnom nsa twa loto na me so no na me se papa bra me tu ne fo saa 1000 ne kuta me anam de ama no anopa no obe me wi ano akola yi wo so nsa ba ne papa me nsa ba ne papa ke me wi afre no bi sa no ɛna me ba na me kwa ne me di bia ntade me ma ne ntade na me yi na me akoma wɔ ne ye o se ma me yire nyem wo am de lebe to ampanyampa wo akola yi no de ne to me akola yi wie school last year o se ante se de mu siti no me ma akola yi nko school bi mo metra won chen na won hwom ma kos mani me tese first no ma ye brebra to afidie e ye si akola yi ho akasi ka me di ko to ni 315 million na minim se nyame a wɔhwɛ mɔborɔfoɔ so ne ne wɔ nibie no me papa yɛ nketenketete awurade bɛhyɛ no wɔ nyam ama me sika de akra no akɔtɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔno so ne daakye wɔbɛka sɛ me na ni frɛ ni bi a mekɔhwɛ no na ama me nya me nsa no adwuma de bɛma enyanka na ɔka me wɔ nyanka 9 meba mame emo no tofa emfama mahwefo ene machiefo a wɔn regions nyinaa yɛ asabre wɔn ɛhwɛ yɛn ɛwɔ onua TV na yɛ maame fiada no mohu ne ɛwɔ ha na ɛne nso mohu no a na kyesɛ na no fiada ɔba yɛ na yɛnua ba Nikita ne birthday a na odie ya wɔn ma yɛ skasa yɛmfa ɛma wɔn ma bibi nti wani hunade na ye maami nso bɛgye ne de na no fiada no na ye sister baako a wo America memo ye friend Jacqueline Bedu and I was sending ye 100 cedis say yemfa ema ye maami enra me kofie na ye sister na ye fan baako ya wo no so ewo America hwa enso send ye ska Princess Owusu Ajiman ono so edie ewo mo 5 million sister Jacqueline the no man yes 600 Ghana cedis anya ya dia ye bo ni din ya de ma no eno nti e wo say ye frɛ no na ye sign e de ma nti na ma say hu no wa hai e bia o de be ma ya ma me na ya toa edwumadie no so amen o ma wonta fo bedu na mani na te amen jare me na nanom ni nyanwi Mako, ube ya abrewa mo abrewa na ube sie me wo wa pamyofo amen amen bibiara wa ye madoye no da ni bi ma me wate ya da o mas amen na dwuma nkoyi da mase na me shira nyame nka wo na ye papa no wate matema so aba amen amen munso ne mu mama na okay enti ene yensan emra na yene ye mama bedi komo na mama ba ye no wose muni mo ho pa wose muni mo ho pa me osi wa transiem bi ope baby am ton ade baby a wo ton ade no so no so ton ade o ewo Accra CMB osi first ono no wona wa ton ade o da I see osi na ne baton nsa o I see ne baby abanti no ameka senya no osu na so de na osu de sie nyina ye besu ada na me kofi osofu mama no muso mo susa mo se no mo hwe obi asu amen wudini biem dana mo akwa dina amwakwa dina free ne bae mi fe Accra brono beso but mi fitation practice na ye mama dina o free e bae enra what they asem ebedaye na wadaroma ebia na ene ne din kania obi nso ebetie ye nti boni tofa e mame no ni ya ne nti ase na afi ye nto aso yo
Master when say na me wo baba oni me de akwara ne wa mawale ase na mawale gu ye na me ba esaman kese no me ja akwara se me ba kra babo bra na me nya dan ya ma be fa no me wo no mo frem se abrante bi a hye ne nyem nti me kokohwe me ko na me ba no ebre nti me fa akwara no ne mama ne ba me nche won kran ebe hwe na ama akwara ne nante ena me san me chi ba wuye na me san ko esaman me ko na me ne me ba ne ko na osan ko di abrante na chi na osan ko hye ne nyem dini ko hye kura bi ase to dini ko hye kura bi ase na me hwehwe na me hu ena me bufu na me ba nkran me won kran na me ba ne frem se ma fa me bo ne che me na me tie wa se man ka man san ko nyim bi nti kwasina sa hye me nyim bi mama san wo nso ne maame mpem asam tie me de me akoma ne maame nua nso no oni sika ode be hwe me nti me bre na me tie wa sama nka ma ne santi me pa ocho ti omo mo nyina pa acho na me hwe se enye hwe se me kofa me ba ne se na obre no ti na kala na nya 2 weeks na me fa ma de ne bank nan na me be hwe na nkola ne nyiye omunyiye wie no akire no me wa na brante bi be yi ne ti me be frɛ me ba ne trans se me ba se na oni obi akɔ mienu na onhwɛ wo na me de wa bank an to boas aka chem se ma mate ti me wa na me ko hwɛ boy na one na wo mienu no se me ba no one na wo mienu nti se obeye ne ho ade na aka kyerɛ me se me ma na adwuma nye ansa na obeye me ba ne ho ade nti ma me bufui na me twa ne boy nti ekire no me wo ha na nkwara be ka kyerɛ me se me ba ne obi gyina ho ti me ko hu abrante no na me ka kyerɛ ne se me ba no kwasi ebu abadeda nti me pese kwasi ebu beba biem nti no me pese me hu ne sa biem no se o ma oba ne de me ba se me ware no na me ni gye ne ho na me ka kyerɛ ne se yo se oba ware de ande be ye ne ho ade ampa ototo ne ho ni niama na me ta omochi ma omo ware ekire no ne ko wo first one okọ wo second one na me ba ne ba fie 5 days no be wu owi no ja me akola teche akola enanum 5 days na me ji akola no nti e ba ne se be ma ne papa no se me mfa akola no so akola ni nyiye ba ne wuye akola peche de me ntimi mfa ne ma osa me ka se me de ne ma me ye nana nti e se me tete no se me ba na firi me nsa de a eye ma se de se me so nkola nim na me ji nkola no nti me wo mu na be ma ne ba se o ma me bi wo ho o ma me nua enti bi fa ne keto ne di na chi ma no na me be ma me ne ho se enye hwe me fa ma no transem nti na me di akola ne ma no to de ne koma o ma me nua no wasi okọ ti me wa na me ba ne sama na ha me hotete me na se na raka dey na wo ha me sa me da na me hunu o ka kire me se ma minim se me di obra to so enti mesrew se minim se woni sia meto nsuo na me de aboa ena mani so te enti e kire me hu se me frɛ me sister baby se obe ho enti mpa ne cho onko hwe akola ne ma me ena me sister ba ne koe okwa ni okohu yi no o so o ka kire ma me werɛ be ho enti ni o ka kire me se me nkofa akola no ena me sister adia me frɛ ne papa so ma me nkofa ne enti me nya abotre ti eye no na akwara no se obre nti minister ba ne ko hu ye no o sa ko hobiem o ko hu akwara no ni anye ho e na otwa akwara no de san ne papa saada no o papa ni sufi anadwo na ama o ye odio so e de san ni minister ba no nti eche no no aka kire minister ba no so nkofa akwara no e fa mbrem na opa acho e na minister ba no kofa akwara ne ba ampa o de akwara ba mi hu mi su papa me we hoye fi se na akwara ne te o de ne ko enye sanote si akwara ne yare na fu nyina adradra na mbetuto nduro na mbeye ni nuro saa na akwara ne san be si ne dadam free ho na me gin kwala no fita ma ye wo keto no be ma no ntimi yi skampo ma me se
ma me jacket one ni we ni nti wakofa omo dia gina fa ye aduane ma na fa to aduane ma onye bi da enti akwa ni du 2 years ena me call say me ba ni niama eti me call say me ba ni na waba ti me call say me ba niama no say me fa me ba ni niama auto fridge ma me ba no wo fridge woni dem o oven eti sa niama me ye madu say me fa o ka kire me say ono to ma me ba ni nti on fa ma me oji ni nyina fi mi nsem me ba ono na to ye nti no onya de a wode be ma oni na to ma me ba ni nti won fa ma me oji ni fi mi kra ne ma mienu enkola no oji fi mi nsem enti ni enti ama me de ade ne ma no me ba oba dan na ba so biem doc Marco. Me mo akra ba. Yeah, me dia ba. Na unpo mo ti say. Me adwo that's what che. Odi na che. No tin e grow fine. Enu ntin e grow fine. E be ko so grow fine because if I grow fine ya grow. Doc, e nkra. Yo, Marco, ma me che ono atiefo. Sabe Dr. Gofa trance si maka kra before ti opom di wonse. Gofa e mo jadru a edi akase koko. Eni e dre friend Zainto. Zainto xyloides afra mo jadru sunko. Aye mo jadru sunko obi obanu bia wa danse ko di fadru. Adre ho danse yi bebri. Obi si ni subiri no. Emu ane wiase twa na ho. Emu ana asase entententen. Onya Gofa mo jadru no ye no. Nyame adom se ni subiri no eko. Obi se honam yaw. Na poso nyina ye ne ya. Ni nkotowe na chiribre mo ne to ase twetwe no. Ni sisi ni sasa bro ha no. Onya Gofa mo jadru no ye no. No onya Gofa ointment bi hwie no. Nyame adom yaw ni nyina akọ. Biso wana tika kra wi na Akoma na body peri. Emu ana de yema hye. Ono Gofa mo jadru no. Awo nyina eko. Obi se mpompo na ebo no na epai na ebo no na epai. Ono Gofa mo jadru no. Pompo ni nyina ahwe. Ahwete Ma ko bi do so dware wi a. Iso kopa afi bi no. Ono Gofa mo jadru no. Ahohin ni nyina akọ. Na de abetom ana de abetwam ama Gofa mo jadru no enso to. Obedu pharmacy na aka miru ni si ho. Herbal shop na aka ba ako asa. Na emo obebi oba bia bag mi no Gofa ship ma ko menstrual disorders. Insabo mu hawo. De mfie du no omo ne nsa onya Gofa mo jadru no ya to ba akokra asa mu jana ba. De ba na oti yaw. Obi si aka na wotwe nenum amana bu ne nsa no obi abete ne ka. Enya Gofa mo jadru no ye no na busumi ne so no ahwere ikra na ho ya asai. Yaw no eko. Obi sa de ba eyi clot ani tuntum. Ono Gofa mo jadru no nyame adom ani ate kama. We say one the menses no we ye the tot e ba ne o cha na etwa na saba obi ye de na otwe bi ye de na otwe mi no onya Gofa mo jadru no ye no na bosu mi ne so na otwe no e na so kama na aba de Gofa timi ye no ono Gofa mo jadru no esiesi obi so ye family planning we wie afinie o hwe ne moja ne ma no bi ka chese ko pe Gofa mo jadru no do sie yo ko pe Gofa mo jadru no ye muja ababedru wo ye family plan na wadura ni Gofa mo jadru no obi so apa wonya mako no bi ka chese ko no Gofa mo jadru no onya Gofa mo jadru no ye no ene e badane na so no ba fie ba bia fafuro na Gofa mo jadru ti eno ti se o tie radio no age number no wo hwe TV no a na do phone na twama free TV no so de be ya okọ pharmacy a ombre Gofa number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 na that's here ba ama Gofa mo jadru say enso form and say ama fo bisa say doc yo ho ani ensa ni na itititi ya num no anum ayen ko me de ba me de sa ba bo ho sa na me nya Gofa mo jadru no me ye no me nsa de me na itititi en eko doc e de na wo aduro no na de na kofa sa o hawe ba ti ba fidie su a ni ato ebo ase abekirikiri ogu se eye so anu Gofa mo jadru no ama won nsa no na ayo tititi ye ko if say yare bone sa ya wie ye mu no anu ti ato de diri anansi ya de anansi sa ma ya wie di amafo okọ bebiri usa doctor bia se de na kofa sa o hawe ba the doctor bia be ka kire on say ansa kra na be se nsa no na ayo tititi no na so de bone na efre de cholesterol no wodi kan wuro di pedua no 15 to 20 years nti wono ana chi uchibom na wo wie ne na no no ehun sunsanso enene eba oso no
num go from Magedo na yi sa srade Philip Duanum fisrade no wura mu a ɛsan fom kowura ontiri bi efrɛ no acre sa entiri acre na doctor for say ni kwa se bibia fam ka mogya nipadua na no awie de ma akoma na pompe akɔ nipadua na kwa nyina mogya no so kwa akɔ ne ɔno kwa na ɛkɔ eduane a wadidi de nipadua na twetwe na efrɛ no nutrients enframa de ɔhome ya nipadua na so ne so na efrɛ no oxygen no na ɛfrɛ mogya yi apompe akɔ nipadua kwa nyina ma nipadua na grow fine ma akɔ de nyame anyo wadom na srade kɔ wura sa entiri mu a ɛma mogya ntimi ni apro ye wo nipadua no tie sa de atete beto nipadua no so nti kokobɔ a nipadua na ɛbɔ wa kyerɛw sɛ yare bɔ ne di wani mu ba ne sɛ ɔbɛni grow fine magedro no anaasɛ bɛma ho sɛ wo nsa no na yɛ otititi ɔbɔ kɔkɔ sɛ memu wani mu so wo wani gu so bɛyɛ yare kɛse ɛfrɛ da sclerosis papa edu sa bre na yɛ den srade na fe de adantiri no ntimi nkɔ ntimi frama no na ɛfrɛ oxygen na ɛwɔ sɛ ɛfɔ wadwen kɔ di dwuma no ntimi nkɔ mo sisi yɛsa de atiti beto nipadua no so tu sɛ wo nsa no na yɛ otititi go from Magedro sɛ bɛbɛboa ma nipadua na yɛ kama yɛsa wo dante kakra bi wo so akoma no ɛbɔ periperi nsa no na yɛ otititi ma ko da na jo asi asogya agu ho nam nyina ahyehyɛw bi so tia fam a ase ne nan ayɛ fo ne mo ayɛ tofo sarati bi so da na jo ana o gyina fa akokyɛ o tena fa akokyɛ ana ne na si pigya go from Magedro no na yi sa asrade ni firi nipadua no yɛsa kakra na srade no fo soro koduru adwene ntim na pressure bi ba na adwene ntini pai a ɛhɔ a doctors wɔn stroke prɛko account ho a ɛgya okra sɛ account dem ne bi si ɛho sɛ wotimi kɔba ne na te sɛ na yɛ account ho no go from Magedro na yi sa srade firi nipadua no efisɛ duro na ɛwɔ mu na ɛfrɛ no xylem no ɛboa yi srade firi nipadua no na kokoo no so aboa ma mo yɛ de afusɛ ne yie no go from Magedro no ɛboa siesie ma nipadua no yɛ kama ɛno ne aduro a ɛsa ɔyareɛ no na san siesie nipadua no ma nipadua no yɛ kama ɛno ti ne ato aduro ne dini grow fine asikyira ne sɛ nyini kama ne fɛfɛ nyini ne sabra do ahoɔde nyina bre pesika yi enkoto bre bi ma sika wonya no sa fa nkoto pressure bi no go from Magedro no ɛboa siesie ma nipadua no yɛ kama honam ya wonti ya ye ne nkum bi ɛfrɛ ne grow fine ointment ma ko sa bre yɛ nso tuto kakra kohwɛ obi hyɛ one corner ne sasabro na ba nsachabro na kan ho na chiri bremo na ne to ase twetwe no wonu go from Magedro no na de ointment na twetwe ba bi a ye bia na yaw ne kɔ ye nua mema no so ye ba fidie so a yetumfo so ye bema ye ka che so bema no enye dompe de hyem eye ntirintiri ene moje fam tinu go from Magedro no ne moja fa ntirim ye na afro bema na waje wo so ye nua ma no madro ntiri mo to ye din Dr. Mensis Prekupe de mfie du no ntimi mu ne nsa onu go from Magedro no moja na ba ye ba no wɔte yaw ne bie wɔyɛ family plan na wie na wɔtwe mu dan ne ma wadura ne go from Magedro no ba bia to aduro bia obenya go from Magedro ne ointment na to say pharmacy herbal shop drugstores yan kasa so wakasa na ma eto aduro no kada do to na emom so open dodo mu atu aton na wa Ashanti region ha Kumasi a si akotafo PFA pharmacy per 1000 cartons obenya ma Mr. Herbal umrom Angelus umrom Afidanko umrom calling up Ashtown, Bezeri Kwa Kewu, Tidate Sufulai, have been was of Wale, when you go from Magedro, Saxeba, Patasi Blockhouse, and a nation of Patasiwa, Costa Pharmacy Pampaso, Yellow and Orion, Combs, Mateba, Boise, Santiago Ho. Women now begin go from Magedro ointment, no? One can remember Kokachi Drug Lane, NG Herba, Halos, Repass, when you go from Magedro Biato, Asama Foko, Equus Pharmacy, House of Drug, Vidama, when you go from Magedro. In Coco Hillside, where they friend Isaac Drugstore, and now Auntie Akoma, Ubejabi, Sunai Capeba, Mosaic, Green Light, Ubejabi. Brekum Dr. Clement, main station, Ubejabi, Sani Bikeho, also was a fresh and Brekumwa, Ubejab go from a Gadrin Biato, Takwani Pistia, was a video fee, go find her. Takra the crisis the answer when they fell up punching cracker Ubejabi. Go for the Agabson Pharmacy, Ubejab go from a Gadrono, woman Casima, El Social Station, Mission Center, Ubejabi. Wa Uburi and 1,000 pharmacy. Tamale Pike Gomila, Udu Boga, sister coach, provision store, also go find ointment. Maybe a turn do be able to go from the dream yato. Tis almost a one sat, and now TTT. Macasiana and Nacho, be down no the Yaricassi in the jaw pine. One no go from my drono, now we have come at Sama post. Now the ointment to the now young in our car. You can't go fire, why yes, to say, it makes you grow fine. The number no, Nebelo, I be. 0244
0244 59 59 65 65 32 32 0244 0244 59 59 65 65 32 32. Marco no na wodi nkomo bi wa fidie so na ye ba ne ye betu dina na amanfo agyaye nti na de ye ntu dina de kakra bi na bro wo de support wa se de be ye amanfo so be so ye tu din pe o mu se si no magyaye ase wonim papa ti se de ba kakra bi e benya bia na de aka amanfo de no na me ka obi ya ho da se de e be sia ba ne abeto ya de hia ne so nyame inshallah papa Dr. Grofine Dr. ena wote ne nka no ose enra na ye di enkomo bi nti ono nso ye ba me no ahwe wasu Ame ba opo me de ne dase. Ame chira wo. Fina Ame. na usu a sana wo se mo Dina makatro se beye yi Mate. so ti ase Mate. bana wo ba ha no nyame afa wa ma ha kwa wa hwere wo ba de wa hwere no na be ma no nso de wadi wawu o hye wani ya maame na nso enye easy Dina Mami. so ho de ma wo nana Mate. na be ma no be gina ba ba hwehwe mo so no wo humo Mate. Mate. ha ahwefo ne atiefo enra mo hwe wo mo hwe bie wo mo man hwe bie tie ma mi ne ba no ko wo e nanum 5 days en wo free mo ono a na atete akoda 5 days e di na bedru ne na yanko na me ne ha Rocky emano enkodi nkomo asam na rehu na enra ya ka se de tie bia ya be se ye ma midwa me pa cho wo ho afato so ma ya ka se ya be se ye ma midwa nu oto na ayi Dina na oto Pitomeko ninya doa. E wo ehene fadwom CMB dwom ti omo mo CMB nyina enim ya ma me ya ka asem enim ya na me raho na ehwo na odidwa mame nko ye ba na wa ne ba na wo firi mu no eye Rocky ne ma no eni enkura 9 ene wogya omo ewo akire enkura 9 ena wogya wonom ewo akire na enkura 9 no yentimi nhunu wonom enkura 9 ne egya wonom ewo akire na mame ne wonom ni nkomo enra so ye kan se ye be hye mame dwa eno kwasam ne se ye free ase entem enu nti de enya aye no entimi nhye dwa ne age se ye peka kraka ho ye hye ye mame no dwa na ode ya hwe nyankama no ebi nie mame ma no akwaba mame ho te sen Pacho me hoye. ye fa wo sen Pacho fe me gift oforiwa. gifty oforiwa okay bra unso ye fra wo sen Hoye. Udin the sen mante amuakon ya no wakasa kese e de amaye me pacho we de asan kanya hwe mo mama ehunu ye ehunu nkora na ni yitu no na esusa we mu de enya hwe pacho mo mra na me hwe ye ehunu nkora ane mienu no de Eric mienu no nkran to mienu ne de ne de omo de are too young but we de me pacho omo nkowia omo nya hwe timu ye ehunu wo no ha mo papa che Pacho ye nim ya papa. ye Ye nim ya papa. muni mo papa Pachai. adentina muni mo papa ka kire me Pacho ye ngune da. mo hu mo papa da Pachai. wonni mu wo papa Pachai. ye de wo papa gina ho a wo hu no Pacho debi.
I see. O mame way. Pacho mami ake baby. I see. Why na catch you? Pacho mimi limdeda. O mame free mo na wo kai kan wo mame tama wo na netie kan ho asem kakra e kire me. Pacho mami de me na antranche na me nana na ewo. Na wo no nana e na ewo ho. Pacho ai. But wo ne wo mame antena nche. Pacho ai. Nti bebe na wo wote se bia wo mame afiri mu wote ye no e de na wo ye na wo nim wo mame sen ka ye pese ye. Pacho time na mti se mami ewu na me ne me grandma na ewo. Na me ne me grandma na ewo krom. Na me grandma say me mami kwa akọ wo me nua ketewa nti onu bedi kan. Onu bedi kan akọ fie nti yen wo market wo no mo ntwe no. Nti e wo market wo no ntwe na me ti se me auntie bisu. Na me bisa me auntie se de ba asem. Ono se enya hwe nti yen ko fie ansa me ho adeko. Nti ye ko fie no. Na ebusuafo tan o ma hyehye nkonya mo tra so mu so. Na me ko bisa ebusuafo no ba ko se ade nti no mu ni na esu a mo nka hwe nkyele. Ana mo se ya mami aka baby no ko wo mu aketewa nti aka baby. Ha, o mame afrim wo mo ka che wo sa no. Say na wo ye. Pacho mi so pa. Because now for mame asem pa. Pacho. Na wo ni di nkomo. Na wo ni ta do nya one netie but na wo ni di nkomo. E bia ofre wo phone so na mo di nkomo. Ono me na tranche nti nkomo de ne ndi bi de. No said any nkomo sa. Okay. Na wo go school. Pacho ne ye ko school sisi ana nyoma nko yinti ne ye nko school. Ne ye ko school na sisi ana nyoma nko yinti ye nko school. Na wo jina say. Me mo form 2 America form 3. GHS 2. Pacho. Yeah, we got 3. Pacho. And which high school? Pacho. Exams fee na mami try na ensu nti no. Ye nye bi be control exams nti e wo fie. Nti o fie. Pacho. Ujai ba school by fee nya be saying. Pacho said an chesa June mo Last month June. Pacho. Aden na ye pamo me school by na ko. Pacho mi ko school Accra. School by Benta. E wo hin fan. E wo family health na nchen. E wo family health na nchen. Pacho. Okay, who teacher who kind of thing? Pacho. Your friend is saying. Your friend Madam Linda. Madam Linda. I see. Na onamfo no so e wo school. Pacho mi school me sheda nya danfo. I didn't know when you had for school. Esan se me tane omo diago me family home baliom. Aden. Esan se mpese de bia me lonely because dey ye komuni ade na me nya ni je bia me no be diago na nti bibia de bia me ko school me lonely. Again na wo fam. Ya Emma wonya ni je. Sometimes you go school, scan the my initial indoors, your console, Mujojo, who screens and say, scan the best school indoors, your betcha and your mana, teachers phone, high. Say, mammy, any Jews. Omo ye kase mu ntwe bibia mu nya skanchia. Me pa cha enkra na ye ne omo di nkomo no. Omo maame. Eya na mo dane pictures no. Time a one Eric eya wedding na mo de to so. We time a owo ye no ana foforo no ana akra ni kura no na mo de to so ama me. Omo maame ni. Ya maame dan na ne ba no. The pictures ni o ye de bi to so. Ya oba tan kowo 5 days wawu na papa atumi agya nkoda no de ama wo mo nana bepem ne na baby ya me ya ene se ya sister Dinah ni kunu ya no wo boa no e ho de me pese wo no akasaka Dinah Mama. ukuna no wo boa ma wo hwe wo nana no munyankama e de ne si O se ne ahunchira ba ni skanti ba ni se ne na fofo bi fra ni se adwuma nti omra no mo nko nti okoye
Akwa ɔsi Saturday no bɛba nti yɛwada n'anwummerɛ na ɔfrɛ me sɛ wapɔn nanso ɔhwɛ wɔkyema na agye kin no wakɔdware nso ohu no na msɛ saa deɛ sɛ ohu no na sɛ ɔtɔre no anya ɔmmerɛ fie no ɔmmɛdware na ɔsi o adwuma no ɔmo wie nti ɔmo ka nso ɔbɛfia bɛyɛ dɛ na nkɔla no anya bi akɔ sukuu nti Friday anapa na ɔmo frɛ me sɛ me phone no bɛri na mefaeɛ mefrɛ me sɛ membra rich nti medu rich ɔmo sɛ membra memfima menkɔ hospital membra mentwa mu mbra nti nanteɛ mu na menante na mehu sɛ makɔpie mmɔkyere dɛm Baby, almost a brand new much. na mebisa ɔmo sɛ ayɛ mabɛdeɛ sɛ mmɔkyere dɛm nti sɛ meku no awu a ɔmo ka kyerɛ me nti wɔna mesate sɛ mesu na mesɛ na ɔmo ma menkɔhwɛ baabi ɔna mehu sɛ yɛ ɔno anaa ɔmo ka kyerɛ me sɛ metumi gyina no nti ma menkɔ nti ɔmo amma me kwan ankɔ Maybe, and your mamma no cry am an uncle. Bamba was supporting and no one machine yanka. Sha and a ba, a baya son, mammy, and yet easy. And Krami and son. Na obako nenum that was free. Debi make up woman who ankasa woman yes about with walk nenum. Na Eric dear yeni bibia kwakyere no kwasi yeni bibia ka kyerɛ mo yeni bibia ne ka kyerɛ mo me say yakopo twedi apo no hata so woni mu bedi ne nyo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  ni kunu wu ya bote bema no wo boa no am na hwe nyanka ma no mo ma no ne nananom no wo frabron se atoso nan so eba be hwe fom no wo kopa bibia wo benya ene ayi enya aba na woni nyankama no abedi wonya bi di ama wo makọ school wonya bi di atwadua na wo madi mote se wo fiabrense atoso nan so aba behwe fom moyi ti mutimi didi da kai wa bra bo hu se nkoda no maame awu mutimi didi da 5 days anya 5 months o and anya 5 years o obati a wakọ wo moja ne hu moja ntwai 5 days 1 2 3 4 5 5 days enya wo mobo enya wo ya woja akora deche di amanana akọ wo fa kapre ne sempoa papa ye beba wo so ye de hia asa ye beba wo so benya ho adaje papa moko school money a school for ni agro Shana no mundi ago. because oma wo for ho de ompe bia de momo de ma tia ne ye dwojo mu enya areho enti eka na mo de wo school enti na enam so ama moja ya betena fie no ana Pacho Devi. na dinti Pacho na mami first no come market. Na so san so de ka o market ni nyamantu. Until me come market obi. And I even say ko school no kra na yenye scared beto aduane. So we say entina fie. mo school atade mo books mo school mpaboa ne ade eno so na munya bi Pacho na time na mami come market no nye skaka clown. No ato books na my. So Antony na ntino ya na ya come market. Ni akọ echi aman so that obenye scanning bi aka wato books na my. yo ye boama enra ne start ene ye hwe se ye benya kakraka ho ebetumi aboama ye maame no se moko na no pese okoton a na wa start atonton enti wo hwe efonini ya eda so ya ye maame dan na onete wo no ena ne nananom no wo mu mienu no wono na wo boa no ema no ton moko no enti no ne nana ba ko na hye black no we ye oba na ye no na ka sei ena de o hye blue ne nso eno nso eye ne nana bema ya wono nso etie enti ne nana no no wo mo na wo ho no wo mo boa mo nana na wo ton moko na wo manya bi adi enso so emoko no we
Okay. Ati ketewa no na da ɛte ne nan so no. Deɛ ɔmaame ayi 5 days. deɛ 5 years no. 5 days. 5 days no. Sɛ ɔno na ɔmaame free mu. 5 days. Ɔmaame wo no 5 days of free mu no. Ɔno na ɛte nkyɛn na ɔhyɛ you know, asɛ nika pink no. Meboa. Ɔhyɛ nika pink no ɔhyɛ top white no. Okay. Enti nkura no ɛno no. Ɛna mmienu no nso ɔmo te ana egyina wɔn maame akyi. Baako na ɛhyɛ red na baako hyɛ pink no. Ɛna wɔn egyina wɔn nana akyi. Maame, wodwa no, wo gyidie sɛ obetumi ase akɔtɔ no. Obetumi. Enti saa bɛ yi deɛ yɛsɛ yɛmoa no. Asa de baako no sɛ ɛdan na metim no aso. Na ɛdan no high ne sɛn? Me ɔde maame 2.5. 2.5 enti Tese me money 2 years. No, 2 I years. Check my man 2.5 for 2 years. We check my man check my man patcho into year support no a year and net na say 6,000 2 years no. Okay. 2 years no a year 6,000 into year support no. So the chebia na wetimi akwa diga na mum de catch fear and say na dawroma onto the boss. Emfa Emma Omo onim situation no nipa nti na nipa ho nti yesre no onto no bo ase Emma nanen ene enyankama no 0245 301462 0245 301462 0245 301462 grow fine ama ye boamu ade ya ono so ede support enu nti enra Yamami Doctor Akushedria ya na Emma 500 cedis. Say Yefa Emwa Yamami Asamno Ehanoa Nkofosu ya Basadia Chibiano Independent in any power. Yetia si Yama Enkrano life Emwasasa. Enti Yesremo and Yejnaso Ubwenyanka Wema and Nedday Enwa Echina Yensign Enyebim Enra. Yan starting Nsem na yenya yadwen se bibisa because menra yan yankase yan yomu mami di nkomo ase ho no yeni bidie but yan ya yadwen se ye beboa wo mo but still yemu ananke de boa wo mo no we will still support 500 enra no na ke ye be mama ni so mo fa koto aduane eni because na some no ye reho ase ho tie ba ye na meka che ska paso onko fa bag mreme eno aye kofi o se meka se onko fa bag ne mreme no hu se me be meska because anytime be meka se onko fa bag mreme dia no na che se me be meska no na eye no kre yan ya na ke de ba sometimes in shirano enisa yenko anso ne yenya e wo se boa na won so nya bi mo hwe ababa wa fefefo okwo 5 days wa free mu agya nkora 9 na bema etumi eyi nani di ama nana 5 days akora 5 days enye ya na nya reho oketuwe we bia enso a ebetumi amaye maami asan akọ no akọ akoton moko no ebie fa bra wane bema no de mehia ne pa wo mo ya yefro no ya wo okura flowers no fato so mame pa fato so mame na kohia me fato so mame na ye hu no na ne wonimo no enchi no wo ba bia wo no na wo hwe na chiri mama me obi a wonimo no hwe na chiri mama me wo meja school tifie wo mo akua wo mo like me wo mo fere put better se kakra mame na ye wi ame ne abamu ana di nkomo ekom wo mo ko school a ekom enu omo di ko school na mo ba ma be di e mo ba eya na die na mbe die Pacha kofi brodo. Brodo me pacha mo ko free die brodo na ye mienu acha baako na mienu so acha baako asomna rehu abema lokwa di akua chese oye den na abrantie ti say abema ti say ya wonyini kakra na brodo ena omu bedie ada mo ko free lokwa enso omu na omu de yem kom na eba beda
na papa bi woda wo baby nti we ase nyɛ momobo Woko free brodo. Bachan. Na mo de adidi en. Bacho ya ye flia na efili sugar so aka. free sugar so aka Mo free no mo free sugar. Na Bachan. mo de adidi en. Na di sugar na gu nsum na ya ti brodo na di abo. Mo hunu sugar no. Na mo free brodo. Na mo de abom. Bachan. Na mo di. Bachan. If you school aba. So that mo go school. Mo ma me no mama dey. O mama say, "Hey, mo nana." First no come marketing dey go school. Obema me 15 series. Mama me abema no 15 series. Na nkitu an mo 20 Ghana. Omo me no so na omo 20 Ghana. Na egane say ye no en. Ejani say ndie yenye bi mfa nkokra ntini. Ebe kwa school ni sa na ya ba. Na mo kwa eya mo school bus ne be fa mo ana say mo fa fam. Ye nanti. Emu ntwen. Emu sheda nchi. Ti mo na ti kon ma na nti aba. Achan. I see. Oba time ni mu ne ba bedi wa ku ya da bia sa asem we ya ka. Oba time ni ne ba bedi. Ba time pay na be na free mu a obeja ne ma ejeje mu ba time be oba be. Be ma na free mu o. Se wo ja nkora no anka oba nwa anwa mu. Na watwi me kwa aka. Na watete ma ne medi. Omo free school ba anka omo anya paanu anka dia fragare aka ho na anka omo edi. Ba time we yo. Back away, yeah. 0245 0245 30 14 0245 30 14 0245 30 14 Ekwen bia so ye be support you. Ye she mami dra. Ye she ni dra. Na ye fari gbe ne na na. Ye she ni dra. Anye bia. Ye she ni dra. Ye she ni dra. Omo ko school ba. Obenu wa bibia momo adi. O ma mi ntimi said ne nana 5 days. Na watumi agi akwala na hwe na teteno. Na wo teteno no die. Said ye tie bia wonya adwuma ya. Adwuma e na ama se say waye mobo. Okay, you say ye she ni dress se ye obetumi ahwe wo nyina. Ye de ya. Obetumi die ne ba e de ja no a. Nti samre me de saman ba na wo behwe no Obata we ya saman ba eni ye pe e bi di ahwe wo mo awo soko awo soko na we wonim se wo ko no ba be wu anko awo soko nka wo mo aka nko o manage wo mo ko be manage wo mo me se mami dwa ba bi atimi anya ho akwakotena ba bi akofo wo ba foforo ene ne ewo wa bra wajai enyankama egu nana so papa papa Ose agia na ya na ewo mu ya na me ntia sense e yo yonko ba na edi edi na ade na wo ba no wo gina mistakes na ewo mu no wo je asem because wo ji obi bo ne na eba busam na je na chi saka mu ndam ya mo adwe say ye ba mo nya anka asem ni to atwom na chesa me say ye ya kwa na se so wo be send this car oba no anya be ma na asem na me ka wo ka ememba na me che say wo ba no kwa ma na send aha ntina me ka say mana na ye omo enemies asem na me ka mako eyo mo won hwe oba no kwa ma na send eyo mo okofo oba wo no a wo me ensa oba no so wo me ensa Marco, you're okay. See, young crowd. Yali about to say my friend more. But is away more so every year and you. Marco, I'm saying, young couple got to know show. About Tranqua, Yamabe, Bama means Susa, not my come. Just say, you know, a friend running out your home. Yamabe, Yamitias. Awia ya dia ncha kase be free Dr. Banho e dia man ya hwebo ne ya tie nyina dan nyina chance e dia pomide ho asem ne no bedi nkomo ya dia ti nipadua num ane be ka ho asem a kire nipa dasani a wanya so enya adaje a o tie Dr. Ban ye no ma pa ene adwuma pa asebe yankopon dia dom yen a
yama Ghana any asantemenya and then ye didn't come out yan said the enemy and one some and ye can done it then it is a chroma sabo bin a be praka crabby crate dear babu biano yet Dr. Ba if it's already pending casadia equal yan ye young worduma yan ye won't draw yan ye kuntia casani don't pay me at the end time a manico a many pass with you. Etinary ya sabata be mu catch or say. Enipa da sanibia wo ha wo dompe ne kasemu no omomoten. Na onfa na ni che Dr. Ba aso ye ho. Se wonya do ani che Dr. Ba aso ye ho say Kim. Yade na teko ekọ adwane apeba bi kra ye den afa. Etinary wo beje e number ye didi dwuma no. Na fa wo do ani a che Dr. Ba o ne ahwe ama yade no afiru so. Ye number ne ye 0244 0244 988 988 004 004 0244 0244 988 988 004 004 and yeah what 0244 0244 08 08 34 34 82 82 0244 0244 08 08 34 34 82 82 why a number Dr. Ba edit juma we are so ye ho awia mi no wudi nkomo so hwe Dr. Ba yan ya kira kwan ya Shannon so say you kumase atonsu agogo Shannon so ehwa na ye de wo ye mfiri ho agogo hospital na chi ana abehu Dr. Ba ho afa wo konkran so a ba bia wo na ehwa na ye de wo eno so ye Spinters Road 18 Junction ho ehwo so di osi wabuso obi asa ope Dr. Ba ubenya yen awia ye di nkoma na me ka cho say me sisa saburo na achechire wo no ebekọ ye Dr. Ba o sa wotina wo ye sasaburo na se wan fa me dan Dr. Ba na tell eniton for the yati binka ana makonoma drogwei ana me kwa ha wokwa ha ntidian ba bia wokwa ye wonto nti ne ye fro se bra Dr. Ba ho eno ano bize nsuo fa wa na nkyere se fa wo ba nkyere se wonum so biem sa na brabote ana wiase obia wa adura yade wotimi sa wa asase so enti ba bia wokwa ye no won sasaburo ton bra ye ho bize Dr. Machi ni page no se sasaburo wei awo me so ache nsuo pete fire service kwa tu nsuo kakra bi a obehu se ne sasaburo na aka na ho se tim no oda fam no wo ne nan ma me na wie ya me no udi nkomo nsuo ne toto awaba wo sasaburo wa ho tutuo no a ha wo etete wo no bra Dr. Ba ho obu a na aposo ye ne ya ena obete opagya ne nse enye ye ena obete ode ne nasi we enye ye ena ne ho na mu nyina tutu no ne nipadua mu nyina hwe no esanse yade abewura ne mu a ye sasaburo ana try chese ne nasefo no akodan kasa no amen kasa ne rere amenipa dasani ehuna mane eti na wi ameni wudi nkomo yi se ye dompe na titi nipa na ye yade ye sasabura ba bia wo so de ba eye chamfo ba enyarewa nyina bedwane oba yaso ye wa nyankopon da roma ye beboa wo ama sasabura ho tutuo no ni nyina afiri wo so amwa nyafa wodi anamini wudi nkomo na me ka cho wo se enipa dasani bia no hu se enkasa ne ho rere da bia ka cho wo se enya yade ton bi na aye wo won kasa na hyase erere fi se enipa kasa hyase se rere a eye ya won kwa na enipa te enu nti na me maame me papa me nua ba bi onam wana ni kotodwe na mu je ne emu bubo no etoto no pepepe kasa na hyase erere obi dia nso onam a na etoto no ware ekura na de na ya hwease kasa no ho aka obi dia nso awonwono obi dia nso ye yaw abroni se e pains ana wote ewo nipadua nim na wo beti ya wa na wo beti pains akoduru daban yaso obi a wo ha wo ni kotodwe mu sa toto no sa de na hwe ase sa tutu no sa ye ne ya sa mani ntimi nante so de ko ba bia enko no ni nyina no ye wo ho aduro da bia me ka che wo se yade be kwa ne gina se wo hu yade na aduro se wonyanya yade na aduro ne ye wo de be hyehye nkrofo bebre etimi maami bi odin kotodwa nante abe 10 to 15 years ni enkoi ensan se die nti na enkoi ba bia wo toto nro no ane ba bia onam enya yade no ho aduro no onom ana maami nche nipa bebre se yafunu ye wo yi sa wo de aduro bi aguma ono de obeje ba se ekotanfa kosa yade ne de no de onya ho adwuma enu nti ne yese bra ne yemfa haban entu kotodwe suma wo na yade bi ewom bia no emfirim umpe wei na wo pede etu obi a wo ha wo sa de no mu omra ena obeti obi otimisisi ye me ya na me ye me ho hwe enye yi emema no kra na ya na ye me ya ba ma usisi sha se ye o ya ade a wo de beji wani pa wo mpa so na ya atofom ba ma be ye ba ma na ye ne ba ma ejina nanimu na so usisi ye o ya na afa etofom a na afa ye de wudi agro wo yire ba fie kra na ne bu ofu
Danny then now yan hope is cassa de and bubefu. Is a wound me nya de or body and so ma sebeye. Eti na obi asisi yadia eteten ehano on family Dr. Bao. So your bar, so ya bema, so ya kwala, so ya penny, so ya kokra, so ya brewa. Say yes, sisi yadia nkwana etete wa hawodia. Bomadi say the baba Dr. Bao. And obi beto se me to asintini nyina atweme. Atweme ya so misisi afedi ya mintimi nante. O to asina atwetwe no. So obi betimi asomu amintini na gina eye Dr. Ba. Etu ba ye wa ade bi ye oto ase etwetwe no ne ya tie gina ho ne ya bi ne pintin ne gina ho sei antwetwe biem. If you say you will be a entine na oto ase na etwetwe ma nante akra wuntimi nante no ye wo haban no bi e di wura nipadua ni mu a entine ne ye den na no bedwo ama wo nipadua anya no fa hodie obi bete o se mesira mu nyina hweme madwonku nyina yam ya madwonku no da bia me ka tro se adwonku ma nipa bubu wante no ase a enyeye na se me kasa wie na papa bi afrem o se me baye no kore madwonku no sha ase kakra ka fedie mi ntimi kura nsole nante na se papa fo ani na kire nkran na ye hwew na ye hwew se kim madwonku no beko hwecha ne nso se obi ana dwonku ye ne ye bia wontimi nante nkwa akire o onante kakra na watena se saade ne ye kasa na wo na ahya se se erewe enti ade bia ye bo ho dawuro nse won kasa na rewe nti na de ohaw ani amane de abre nipadua no na awie ya me ne wudi nkomoi se wugitum se de Dr. Baeka se ye nkasa ho adwuma ye nompe ho adwuma ye no kretro do a wo de baye fa obi a wo hibon wa dwonku etete wo amene wo bubu agu aye bubu ani no obebe mo asore anante obi a na chikasa amene wo da fom o wo ne nan ene obi a chikasa enti wo da wo na enipa ba ko koketa so wontimi na enipa ba ko gina wa ya asem enipa ba ko tenasia aya asem eno ma miensen so na wo so yusu na asasi so wantimi anyina wo se nka wutimi da wa wuntimi na wuntimi nyina wuntimi tenasi nti abrabo no obeye den ni nyina gina nipa wa chikasa so na chikasa ne se yade hya se bam ana ho bi fruit na kasa ni mu a de bre wa no ede yaw ene bre wo ede wuntimi nyina ho ede wuntimi tenasi ede wuntimi na de abre ni padua no nanso na wo sa wo haw ni nyina bi no wo de ba Dr. Bawa ye ba boa de ahaban ama haw ni amane no afiri wo so oba bi abodam adwemu haw na etete no da bia me ka chom se edambo no ye wo mu style bebreu bi so obi betimi afa bible kasia preachi ke kansem nanso na adwene na yate enti hwe nua ni ye na hwe ne ya wo ye na bo modern se ode ne ba Dr. Bawa na da bia me pese ni party ase se edambo enya honhom eno so ye yade ade bi ye honhom bia wo de aduro ma na enkoda enti se wo ba ne mu aduro ne kwa enye obi na eye wo fa wo ba ne bra wo de na kwotena ba bi de che ato ne nan edam nko ekuro se etu no ne nipa ba ko okobrewu osaso mpafen ene sanam na ne okopa de bra Dr. Bawo ye duro ye de ma wa no ada 24 hours de ne obeda sorry wo sorry ya na no ano na fe wo ato enti se onua bi abodam a omra Dr. Bawo etwere yade eye yade bone yade a wokopa adwuma na de asem abrawo wo de o director ba wonim se wanya adwuma onim se otwa eho no obeyi ne ho adi ama watofo ama ahura betua wa no ho na bepe we wona adwuma ye beyi wadi enti ade na wuntu anamon emfasa etwere yade no ema Dr. Ba so ye ho na fe ye nhwew ema etwere no emfiri wo so enti obi ade ba bi ne nua bi etwere yade tete no onfre ye number no na fe omla Dr. Ba ho ena wiam ni wudi nkomo na maka cho se stroke yade be kwa ye Dr. Ba so ye e bia wo papa ma mi bi wudi na chinchina wabamu yabu mesraw stroke na ye no se ne nsada ne ho otwene na ase wo ye no hwe enye ye no fabra chamfo ba ye se ye dia haba kasa yen ye tena bebom enti yade bi e wo sa haba sabia ye ne yesa enti obi a wo papa ma mi wunua bi anya stroke no eye Dr. Ba osa yemkuro tete nkrofo pa yale ba ko a aduane to yemu abuei ekom de wabuei o koda abuei na wiase kra be ye de osa ye yale bone mesrew ana nuro bebra ye numgu ye yam painkillers bebre de osa bre ni pabia no ana ne hwa ya ne ya no akoto ade hwa ya o ya ye se bra Dr. Ba ho ne mu adura beboa wo enti yemkro osa na etete wo ena ukoto baba bi obi twimako na abu ofu esa wo osa enti mame enya wu nti na ye je na ne yemako ni akakadro ne yentwi ne yemfa brebo kakra ntum ene ye beye na apese ohwe sa no ani gye de ani tu anamon bra Dr. Ba ho eye bosome osa no se wo no se wo fe se odidi enye ebete ne te ye de ma mi bi free yi ba bi bai na mpem body voter na ma me no ba kroma no mako die na ma me na yen osa se timi chinchin ni pasa me se ase etwa first year ma no 21 days
maame na efe nko a but ye ma ne da ho adɔpɔ ko no odidi no onfe ɛna o ka sɛ Dr. Ba yɛ Dr. Ba etu obi a ɔsa ɛyɛ no bia ɔmla Dr. Ba yɛ de kasa na si panifo se de ɔkɔm bia no ɔmeyɛ yɛntimi ka ne nyinaa ma ne nsi na so yɛ se yadeɛ bi a yɛ bibiduro na apɛ sɛ ɔde sa deɛ bra Dr. Ba ho yɛ yɛ nwɛyɛ num yɛ se yɛ wɔ haban yɛ bi enti enim deɛ yɛ ka gye number no Nian Sole, Nian family and Mama ko, na fedia. What do you want? Yan Chinaso. 0244 988 004 0244 988 004. And it was 0244 08 3482 0244 08 3482. Dr. Bao Kumasi Atonso, Aban Hospital in the Chi. And Christian and so say was Painters Road 18 Junction. I really didn't come away. Me so yadi abakwa. Edi ba kope and I was a well trim. And one bam Marco. A chow for bar and your when you know big Yamisha Mopa. Yamisha wants so MC. I have 87.9 FM on your TV. Of my moon, some Jumediano and no and I wash na Wutiano na Yane Yamame a diner and Wakua and Nananom and na 18 Como and ne Omumami Efrimo na Omumami Efrimo, not to say Wawu Akoda a year and not num. Ena omo emame edifrimo na papa no wanya papa no kwatopia afagyan ye hwehwe papa no a yemu no nanso sede etie bia no ewo se ye hwehwe papa na tira kwanti ebehu no na afi yaso ne mu na de ewo se oye no ono so atumi aba abeye eye na sede CBS Supreme Roofing Industries me kanfo wonom de amao ene na ne nyina ene se se ebia wesi wo fie ewe wo dream house no na wo pe kwan ye befa so ye bebo so dia ma wa wadawroma no aba be hu CBS Supreme Roofing Industries on be hwa ye bibia e dia ma kama secret roofing no and also one mo professional engineers Omo ebeye na kono na wode ama wonti no chane so ma me se ye wo color coated sheet ewo ho and ye wo galvanized and aluzinc sheet in so ewo long span roofing sheet metal trusses and na services ahudo bi a ye sign ka ho no ebi pizza boxes into no one mo ye pizza no mo ba no ma ba betoto the boxes ni bi ewo ho and na pharmaceuticals companies ni herbal industries no so ye packaging boxes no so ebi the mamo wrap and packaging papers no so for restaurant no and no so mo betumi aba ho na ne nyina akire no so hye so ema me say ye embossment and no wo packaging products no ye embossment the opposite ye wo hu bia no ye beye no fe different types and no and also bomodi ase obefre ye na obehu ye wo Kumasi eja industrial area ye ben CCC and cry ye ben drobo amosum fre 0246 514855 0246 51 4855 and 0502 350110 0502 350510 any CBS Supreme Roofing Industries any enkomosisia na ene mami enkancho say eye pascal backup so no eye brebo mo afo adwentibia bomodi ase ene ubetumi ama wosa akabi na atumi abo brebo no ban sabeya wonkonkonya yade fufuro biada ye hia sika pempema nkoma na desa ne wani anko fekere wo ho Mr. Wada kwana kwato e pascal backup so ebra wote ase ya obrabo no chimato bia ema ho no ubenya bi wo pharmacy shop bi mo fe 055745 3579 0557453579 have some shane ne capsules no and also all satan for adwenti ne also edi wani separate adawroma wo so de no no bamodi aso beto bie amowa chenchere sa chenchena onunum bia etumi eboa wo de mixture no na wo de anom capsules no yade ni nyina awe be pharmacy ene herbal shop bi mo ubenya bi na 0240 238310 0240 238310 na Emma was Sanka had some capsules in Subi. Na Midima for a back clinic here, Doctor Edwin Theatre friend Dr. Tam da so and that was a bombardiani to 9 bra. Na Yadi bi na Ajewo na Eduwato and Pemua
Mr. Wada, Yadia Tia, when he just be to say stroke, diabetes, hypertension, and I say, Bema or Mema, you muno, just say, I touch him, what the bridge, the go fangle up, no, Bema would be, would you know, and when I'm here, Mr. Wada, a yemidima for a back clinic, Dr. Tamoda, so or the bread, Eddie Atro, Yadian, so I'm a Kumasi Wakwago, a one war on a government hospital, no, and I eat and Shanimu, and crying so Pokwas in my road, Mr. Wada for 0244. 774 282 0244 774 282 na ene no ene enkomo sisia na yentumi empe won so wo yade no anop mesebre emfama na boxer insecticide spray ene ne call no so de ene wonua hyene so mesra wada entontom ena afen so suro kronsuo ne ntachia ene cockroaches no ya won magi fie wa boss won ntafre no wonum nyina bewu one time na ye boxer insecticide spray and call na enkran na wo na wo pe bi atu a 0592 883080 0592 883080 kuma se for 0538945842 0538945842 enunti se ofra sade etie bia nso ubenya bi ato na onso wo de udwuma pese otu koton so a eno so ye betumi ama obi na watu akwa koton Jenike eno no eye ema adrenti oba onso wo de eye Jenike Ayona pharmacy ena edi Jenike aba edwaso Mr. Wada ye menstrual pains irregular menstrual cycles poor menstrual flow na wo de eye Jenike patenka ena atekwa no Jenike ni bi na sade etie bia no eno so ebeboa wo papa Mr. Wada woni mfie du emienu ato obi yesia enya de Jenike no onso wonum bia eyeye 0597 216047 0597216047 na 0597 216037 na ema onso onsa enka Jenike ni bi sesia na mame nto aso na mene meba bema no eni nkomo o to say bi na o de mente won kan eno me didi what did he who did he unum koku anopa no ujina say class Chumjina class 4 but I'm go class 5 okay also who school now calling him Chome Miss Meko Benta who teacher friend saying my friend no madam Ke we Refining hey anyone baby who na best that friend yay we just school better na fie saying Chome minti o Chome school in check didn't know where school Nay, yes, come from school. Yes, come from school. Didn't you? I want to open panka. What's in Kenya saying? Munida. Eh? Munida. Papa soda. On fair one so. A woman or But ma. What's in Kenya? Of to say the offer Yachepa. Nancy and their Or friend come over and in the dear. Offer me should in Kasa. Who was where Yana and for papa no besra woman? Who into whom will be papa now who papa dano. A yana it will say. Damn it, see ya. A young would say ya woman. Into ye go so yes, support it, ye mammy and walk up with a humano a dinka and so. Into no wadaroma, me say. Okay to obi so see de beboa omone ye yana ya mama producer akoya basisi ana just say ye de ama omo nti okay to obi so about 0245 301462 0245 301462 0245 301462 na Sarah Ansa mebobo edino wona wo mo aboaye no na mebobo dini bie no nti Sarah Ansa nyame enhyiraw Michael Kodua Amoako nyame enhyiraw Ayabia Ibrahim Tegu nyame enhyiraw Justice Maate Abena Owusuwa Ajiman Hule Matthias Lase nyame enhyiraw na Ernestiwa Ventures
Paulina upon 73 Ventures, Befi J Time Ventures, and Richo Cooling Services, Joe Com Ventures, Henry Che Amofa, Mercy Dogbefu, and Bo Wow Ventures, Mary Kuranche. Chebaf 93 Ventures, Agatha Jenfua Bedu, and Rehana Ibrahim Enterprise. Okay, Florence Agbebi Anu Ebenezer Ni Bako Kwashi, Esther Efreye, Francis Kweku Tete, Isaac Inshraba Enterprise, Philomena Avoka, Paulina Edem Do, Madina. Mami, eso ne dɔɔso o. Ma Dina. Dina. Sɛ wo wa nhyɛ wo ho den a na wo yɛ sa re wo be ko agya wo nana no mu o. Yo. Eso no dɔɔso. Yo, obi anka sɛ nyɛ ya. Ne mom sɛ ya ka wo ne nyanka man ɛnan. Enye easy sɛ wo bɛhwere oba ɛti sei. Oba wo kwa wo so. Ne enye easy ma Dina. Enye easy. But I want say you can with him. Wo nana no munti can with him. Show ho so. Areho de bi wo ho. Bema wo hwe oboa wo hwe nyanka ma no so a. Ono so fra bro say to so nice so abehwe wu. Enye why na say asem we nya ho te. But akra 5 days akra. What to me ahwe no ama na nya fie say 5 years. Ama na nya 5 years. Why ya there? Papa mu anim. Why ya there? Show ho so said ye tie bia menne. Won free hanko. Adwuma no asɛe no. Obesenya kwa akohyase. Okay. Wo di ame so obebɔ mpae. Pato yo. Why? Yo. Enti yegu so obaba me ma wa kwa. Yanua. Na won pomu ti se. Nyame adom. Yakoba betum se ane. Yes ane ni agye pa. Adawroba na yaji edin biase nyina. Adawroba na kokwo boye din. Na me nhyiramo. Okay. Kongo. Na baby abekọ bia ne edu achi. Sokoto. Kongo. Yeah, no. Ai. Yeah, no, the problem is I ain't even for crab. We are back. Yeah, no. I mean, sure, what go ahead. So, me do. Now, once I so Congo intimate, you direct Papa. Mrs. say, cry the production. Yeah, and so and so. Almost say, yeah, na mo nyeni be bra na. Ye di be brave. Na ye di be dra distributors no. Ewurati Yakopon. Na yenya production and started kra no na orders a egu akira a ɛwɔ sɛ yɛyɛ de kɔ no na nya asam ketwa eti nyame nhra why ade amen Congo ointment your number is 0249 01 71 0249 01 71 and 0204 61 your numbers no ti pharmaceutical companies are master tape fryer muni yedi nkomo no ya na obu a wafre o say mo number no momfa Vodafone no so nka me ho MTN nkwa na me fa ye esra mo ye ba na ebobo ne sia no mo fa ni nyina e dia maye momfa enkomo ne so nko enkomo mo nua no ma o mo nya nte ye nka no na wo mo nso emefa bi na wo mo nkoton koma ye die nyina ne se no ye ko eye omo mo tunton nuro omo mo tunton ointment na ye bechem won say ye wo pharmacy shops akese pa ena ye wo drugstore ena ye wo chemical shop enso na ye ne pharmacist for ne di nkom omo chese se ointment ba ko a enkrofo etopa eye Congo omo se obe ofa Congo ointment ebegu o pharmacy shop a o mokada enche nso na asa woso obia ba mepe ointment a wose se kura de eduru ba bi na akwa so obi hu tutu no kura Congo ointment na oba wo pe eti wo mo busa wo de ye dem to Congo ointment so was me hu tutu mo se ne de bi nye no a eti Sokoto na maye no maye ade
sɛ mudi sokoto no nso aba na yɛ a ne yɛnkyerɛkyerɛ mu sɛ Congo ointment ne nya ahotutu aduro yɛsrɛ mu a sɛdeɛ mebaeɛ a na meka no na yɛ saa pɛpɛɛpɛ Congo ointment ne yɛ infections sɛ ɛyɛ wo skin sɛ ɛyɛ w'anam naduro sɛ obi nya gonorrhea syphilis white chlamydia ɛne n'asefoɔ aka no a ɛnsansan gugugu bɛrima no wo baa ho mesrɛ wo fa Congo no srasra ɛnsansan no na ɛnsansan no agugu bɛrima no wo baa no ho no ɛnkɔ ɛma w'anam mu yɛ wo hene menka mɛrima no deɛ because bɛrima deɛ ɔbɛrima mu yɛ wo hene a wopurum wakɔpɛ aduro wano ɛma wo baa mu ɛyɛ wo hene wo baa mu na ɛyɛ wo hene na nsuo bi nso so egu wase nyinaa yɛ kuro ɛmoa no didi w'anam eti ekuro no a aba wase hɔ na ama nsuo enwini wo no wode Congo ointment ne kɔkɔhyɛ hɔ no mu a ekum ekuro no nyinaa twe nsuo no firi hɔ ɛma w'anam hɔ no mu nyinaa no ɛyɛ kama ɛde ma wo nkɔfo busa yɛ sɛ na Congo ointment yɛ sɛ ɛyɛ infections aduro na yareɛ no atena me so akyɛ na akɔ me mogya mu a mede Congo no hyɛ m'anam mu a ɛbɛboa me anaa ɛno nti na yɛ a ne yɛde numbers no to mframa mu sɛ momfrɛ yɛn yɛpɛ sɛ yɛhunu sɛ mmerɛ tenten anaa mmerɛ dodoɔ bɛyɛ ne wati w'anam mu hɔ ebi a meka sɛ ɛbɛyɛ boso mepɛ yɛbɛkyerɛ wo sɛ fa Congo no siesie w'anam na yɛakyerɛ w'aduro a wobɛnom mesrɛ wo sɛ wonom aduro no koraa na mmoa no ɛwɔ mogya mu no wu a deɛ wɔwɔ w'anam mu hɔ no nso ɛno nso wɔ sɛ woko ekuro no ɛde abrɛ wo wɔ w'anam mu hɔ no ɛnka na ɛde abrɛ wo wɔ w'anam mu hɔ no ɛwɔ sɛ woko ɛno yɛ Congo ointment n'adwuma a ɛyɛ no eti mesrɛ wo sɛ w'anam yɛ ɔpɛpɛpɛ anaasɛ w'anam mu keka wo nsuo firi w'anam mu ba pampan wɔ w'anam mu kwan ayɛ kɛseɛ anaasɛ kuro wɔ hɔ no wode Congo ointment ne hyehyɛ hɔ anɔpa ne anummerɛ a ɛboa wo etua ne kama afei wawo nso ama yɛate w'anam na wopɛ aduro tuatua Congo ointment ɛbɛsili ne kama koraa ɛde ama wo na wo ho ato sɛ fam Congo ɛyɛ ma wo bi a ebi a wasrɛ nkum na wanya stretch marks wanya ne nso wode sra baako mmienu mmiɛnsa wobɔ sɛ stretch marks ne nyinaa no na ɛyi ne ho na ɛkɔ eti ɛnɛ cosmetic shops no ɔmo nyinaa tɔn Congo ointment ne bi ɛba abɔfra no maame bi wɔ Pataase wɔde nkra kɔgyaa baabi ma nipa na menim ɛkɔ nipa ne fa so nya me number maame ne bɛbo me ani ɔtɔn kun ɔtɔn nwi perfumes ka maame ne yɛ abɛbɔ me phone so me yɛ di bankasa na mene ne kasa de edi be 6 months time one of friends say yemre ne Congo ni bi ntɔ obeka no kra say but that's what them say come here say on na chede ma wo o say ye come o na say come say cosmetic shops ni nyina agi Congo ointment a wo mo eton eti mesrew say wo pimples e wo wani mu no ha ho bebrebe enkoto enku bi a ɛbɛma w'ani mu abere anaasɛ ɛbɛyusu na daakye ɛde wɔ haw bi abrɛw ɛno nti to Congo ointment ni bi na fa srasra pimples ni sɛ pimples no yɛ akɛseɛ sɛ yɛ hɔ no hɔ sɛ ɛyɛ nkumaa no wode Congo ointment ni srasra mu a wobɛhu sɛ ɛyi pimples ni nyinaa fi w'anim na w'ani mu atɔ so sɛ kama ɛde ama wo Congo ointment me nua bɛrima bi wɔde tɔɔt ɔde ayɛ ne nko a wɔde sra abrante etimi chesi miare ada obehu me na mo Congo ni bi da me bag me so okuta 50 cedis crowd be ma me se me fa Congo ni ma na menti ase me se ba ko pe na me de ba yo so de ton ma me no we 50 Ghana cedis o se je na me se menye sai na Congo na 15 cedis o se fa mo me de fa na fa ma me fa se unim wo problem bi me ni hye dan ko no ho eya na bibi betuatua ne skin no ne mo so denden eno a ensu bebre ayire denden o se emre bi a mbeche ni bi o de sra so no eno na eyi no ana eko na dem ma no ne sra nti wogya ye na de ne nsan aba wo hu no nti se eno na wo wada ho a Congo ointment no o de sra wase wode sra eyi ni nyinaa efiri wonam sa ade a eye na wo wanim dendenden no se ane enti ma ko Congo ointment de ho adanse ye de ja ye beti bi kura ka wie ne se besro ko to bi fatu fie kura se first aid ade a ehie hwegu obi so ofie a ye nka se san mara na nso obi ni entam nso no wati bi na wo de asra so ene wo de sra so aye hye pa ade a hye ogu so na de Congo hye pa sa ba 5 minutes na do say from obi na ka say mom pomponya enhye nsu no na bo so ho ato say from na okọ baby eti Congo no de ye de aba abetena say edi ahim kwa amano ne twa ne ho won kura kase mu nyina bantu wa ha na wonyusu bia yusu bi na isokoto ba mo no
original balm baako pe balm baako e original e Sokoto obi antimi nye bi egu ne mi atie mu kama e red anasa wine and a white eti koto bi fatwitwi e painkiller ahotutu aduro e se nso ne toto weda na yenwunwunu no o kasem ye o ya fa bi sasra so we so omo kasem obu ne de omo ye kasem abu adwuma fa koma wo mo ye wie na wo ho ane mututu ana de no Sokoto na wo de sra osisi ye o ya fasra so wa chika se fasra so uti ye o ya fasra so wonya cold ana fever bi a chew uyo wo hwe enye ya wonu asohie ma ne bene wamia bi na dem na anane afra fantoma na ata wo kuru wuti ne shem na fe enwurawura na emmowa kama obehu se mfifre tiu na yare no na afiri ho na ekona ho ato mo nso a mo beda mo besore na mo hona mu nyina ye mo ya mo fanye mo nko anumra mo kwa akoda yenya ye nko na isra na anumre bia akwa akoda wumia Sokoto ba mo no a na wo de sra wo da na wo sore ya ho dendende ho nya wo ya da Sokoto ba eye ba mo ba ko a eno nso aba ba mo we no eni tipen eni seso amafo ba na wo ton Congo na ton Sokoto atrechirim wo se Sokoto no hyehye but Congo ne de enhyehye se de ba ya nipa no obehu nsonso ya edantem ti bo ba na mo tu Congo amuntu Sokoto ba mo nka ho distributors no so mo nkira o mo sa amaye obi aba o se na system bi ya adwuma first ne ye ton so enso ne hyehye gu ade so ne enso ne nko a na so yen you ya ne see the drinks eti no nim strategy o mo ton so ne drinks ne wo fa so no wa fa drinks account oba na so ton so say this what the drinks account wan sana me dia ma eti Sokoto ba bo di Congo intimate no munye ni nyina mo maye mo tuni mi enu mom na mo nkoton your number is 0249 01 71 01 0249 01 71 and 0204 61 20 bibiasia no afre yebusai nyame inshallah papa medo ahai Akoma 87.9 FM on TV Akoma mo Nsem twumedie no eno a na wo hwe na wotie no ma dan na eya na ede na ema ore ho pa aya mekani ma funa na mo free me san na me wira ho wan e ma na me ne tene me bani nyina e se do atansa tama no wuye no me fi market ba me ba no waye aduane no abre me bi otumi betra me nkyene me bonkomo yes ana me kan na me wira ho etoda ono na ya na cheche ore oba no betra me chema me ne bonkomo o free mo na wenye mfi sai o free mo no 27 years oma ona na no omumu de hin na se omo ma me ba ni otoso ni keto ni di nachi no ni keto ni di nachi no ono na eno de fa enfoni ne ma me de na akra ne da ne so no ono no na eye first one no with Eric no we no ono na o stress water de na akra da ne so no ne kunu no gina ho ono na first one ono na so ma me pa omo no ye ma me no okay wo rema se camera no capture no nkra me no okay we no we no mo ono sa ma me no de no odi so a oba no na ma me no e de frame no sorry na me ko pentigos but e ko mo de me fa so ntime jai kafra pa o se wo ma me no so ampa hey I see but I don't know second one the one so ma me afi no say ne ma me ne me when say ne ma me no ti me da kura o shama ya sesa o sa ono de onim say me na ma ho but when de omo de onim say omonim so ma me afi but when penny for me no mo na trying ti aha omo papa it is well tiketo ne de onim say it is well with your soul Mate, it is well. Said the TB and Unkra nine, Onyame Bayadrum. Mate, Yabasha woman. Mate, Yababua. Mate, Ombessia could school because meaning say almost per se, almost sign could school, almost almost sign could school. See, Miss Ramo, Nana, Grana, Ebabuamewa.
Okay. Nti it is well. Ma memo number no me say wo kapre wo simple ni nyina enyadia is 0245 301462 0245 301462 0245 3014 0245 301462 yɛmfa nhyɛ yɛ maame ne dwa no na wɔntumi nhwɛ ne nananom no na Castro Fidel Apia Castro onyame nhyira wo Medina Mohammed nyame nhyira Comfort Adilako Comfort nyame nhyira Linda Fotu Globe Obent Impes Enterprise Safari Yusuf Decay Ventures Joseph Quay okay nyame nhyira wo na bɛmɛ Mami, yɛmawakwa mejosu. na wompom te sɛ Nyankopɔn adahoma bibia ɛyɛ bɔkɔ. yɛda nyame ase yɛbɛnom ahema mu no Sanete. Yo. Abusuafo me ma mu nyinaa ha ene awie ba bibiala a wo a wotimi ka won susu a mo hwɛ me ɛwɔ TV so no. Kingdom Herbal Center ana ene yaba yɛde nsɛmɔde ɛde ɛbrɛ mu. Na bɛ sɛ busumi ni yaka eniyadeɛ ho asɛm a ɛwɔ yaso yɛyɛ mesrɛ next month free screening no mo a ɛte simani so no yɛguso a yɛbɛyɛ ɛde ama amanfoɔ free ɛno yɛguso na ɛno no wie a ɛkyena so no yɛyɛ free prostate ɛnso so ɛde ama mmarima a wɔn prostate aka no ho ana deɛ ɛtɔ so bi mepa nursefoɔ sɛ adwuma no mu atrɛ enti no mihia anursefoɔ a any security for mobile beboa yen Great Kingdom Medical Center yewo akropon akuapem enti mesre ebia wo ye nurse wa wie school ye postu o pe ba bia ye adwuma fa wa application numbers na good TV no so no fa mu ba ko ne frɛ yen na fa wa application ebra to ye nurse na wa wie school ye postu o pe adwuma aya o frɛ yen number na good TV no so na eno so no ye bɛyɛ den ye be faw na ye no wa ye adwuma enti hye ne nurse for any security for and ye pom se adwuma no mu tre edom eba no a nurse for wono nko antimi nya adwuma se ye fa bi ka ho na omo de ye adwuma no ye wie ne saa de na ye kɔ adura ya to ne din se Kingdom Garlic Bitters and Capsules na me pa chopi sa adura ya me ka ho asem a kyerɛ wo ene awie ene ne garlic adura edi kan ba ɛwɔ mai na ɛyɛ aduro bi a abribia no me ba me ka se ɛwɔ se efie bia mu nipa de ɛwɔ se monnom sa aduro ni bi sa aduro wei ɛyɛ aduro a wo nom no na ɛbɔ wapomuden ho ban ɛboa ɛma yade ɛmetena wo nipaduam yare bia na ɛwɔ nipaduam no na etu na ase afei nso so no empo so wo nyare a wonom bi wonom a ɛboa wo sɛ yade ɛma nipaduanim saa yɛ aduro yi na wonom a ebustu nkwamoa no ema immune system no ahoden bam on se nkwamoa ne ba form na yare abetenam yare betenam a ede haw bebre ede bre wo nipadua no na so wo hye ase se wo no nom Kingdom Garlic Bitters no ene ne capsules a eboaw ebustu system no ema wonya ahoden afei bia wakọ ayaresabia hospital doctor akachro say cholesterol no adọso ewo wo nipaduam cholesterol na adọso wo wo nipaduam nyinaa no eduro ba akopɛ ana ebeboa wo Kingdom Garlic Bitters and Capsules sa eduro ya ye ka ho asɛm akyerɛ wi ɛno na covid ba ye empanifuo tena ase hwehwɛ mu sɛ na obi biala a wonom Kingdom Garlic Bitters no enya ade a covid no ubetimi ayden enya bi because a boostu system ne ma nkwamo no ahoden ba ma yade ntimi emetenam enti sɛ cholesterol na adɔso mogya ntimi ni afurusane wotena ase kyɛ kakra bi wo se anansi akyemenan anansi akyemensa na wonan aye titiriti onsa aye titiriti onsa no untimi enkoa ne sɛ de meyɛ medie anansi akyew afi wonan na wodi si fom no enan no wutia fom a wonte wutia fom a wonte dadoa wo a wonte wompaboa eyi firi wonanse a unhu kura sɛ wompaboa yɛden eyi afiri wonanse amanfo bebre ɛwɔ saa hawi a meken ma me papa aduru bra ɛwɔ so sɔre waka
original na wokɔpɛ kingdom garlic bitters aduro no bi efiri tete ana yanom aduro ya bɛpem saa bere yi obi a wɔnom kingdom aduro bia no edi ho adanseɛ ɛyɛ nnompe nkasɛɛ ne ntinimu adwuma nti sɛ wo ntinimu no ɛhaw wɔ mu a efiri wo to ase ɛba wo nan kokom ntinimu hyehyew afei wo nan na wodi asi fam no obɛka sɛ yɛ asogya ɛna de agu na ase ne emu yɛ wo ya emu twitwew emu dudu kingdom garlic bitters and capsules no eno na mekanfo edi ama mo a mohwe TV no wahu enuo no etwagu ekoba saa ye ka odi a ewo mu no na ofa ofo no atwa na odi ato na okope bi ato a na wahu afei sɛ wo akoma yare pressure ana hawa kingdom garlic bitters no wo hya ase sɛ wo no no ma ɛbɛyɛ den sɛ wo pressure no bɛkɔ soro ana ɛbɛba fam pressure kɔ soro a ehu ɛba fam a ehu enti pressure duro pa ɛyɛ kingdom garlic bitters and capsules sempo wo da aduro so doctor do ato aduro so a pe kingdom garlic bitters ka ho na emboa na niema bia ntimi nya den enko nkan emfa ema mo nso so a mo yare asikyire yade no na wo na ase atatai ufutimi dwunso na dwunso do afei sukom ta dew na komo dew mesra wada uhia ya adura ya to ni din se kingdom garlic bitters eyema obi o wa asikyire yade eyema obi a wo pressure wo hyase se ono no ma eboa wie pa afei susu no enei code aba ono nom garlic ya eboa ebe pam yare wabie wo nipaduam de afiri ho ya dure ye kase ye ka ho asema ye nwie ne ntimi paacho se wo hwe me awie ba bia wo wo Ghana bia no me number no na gu TV no so no fa number ni mu ba ko na frɛ me anase fa pen ni pipa fa phone ne bo number no gu so 0559 72 91 01 09 0559 72 91 09 and 0597 29 88 55 0597 29 88 55 eno any numbers a me didi dwuma e wo maso eye enye eno nko me pacho se u hwe me u tie me wo ye oba wo ye bema oba ukunu oman wani enje e wo mpam se sei kusukuku na abansuo na se to epete na agya na dia wo eba wo hia se ka wura ebesina wo yim enti bema bia na wo hwe me a waye mre e wo mpam bema bia na utie me a ummo homoden oba bia nso so a wo so no wo hwe me a ukunu ema wani nje no eye kingdom ginseng power capsules edro wei ana se wo no ma eboa wo ma wo a wo bema no emu ayemre obema no ahoden enim abribia me ba me ka se bema no hwan bema no di okotire ebetiri bema no di oni ne yiri hia utimi ye na asede enye wo bema bia wanimu agu asia na de bia ugu nu hu anim ase kingdom ginseng power capsules ni ye adura a wonom a ema obema na ahoden bam usisi na emu ayemre sisie na untimi fa nko up and down no eye kingdom ginseng power wonom a emma wa hoden enye mema adura che so wonom ya peking kran na mom esiesie uni pedua no ebra wo sore anopa obenu mienu anopa mienu anumre no wonom na no na wo hu nsesaye kakra wo uni peduam afa obohu an se ahoden no wo hura sise gan na nye sisa na obema no ejina so se de mapagya mensei entofom ejina so sei saa enti wo ye bema na se ugitum se wa ye mre wo de no enam pressure na ewo so no ebia bp no enu bebre na ye nonom no ewiki ye mema no eni ti na kingdom garlic bitters wo ho se wonum bia ebeboa wo ama obema no ahoden abam ebeboa wo ama watimi agina wo na so enti bema bia na wo hwe me bema bia wo tie me a ugitum se wa ye mre wo de ebia eyenyini wo so de ebia eye diabetes for no so emema do na ayemre wo de ebia nya yade bia eyemre na wayem de emre no ebi de eyehu na yire wuro no ho kire no kura no odwane aware mu ntokwa aware mu atete emfa ho ene ade kura ama wo bema no ayemre kingdom ginseng power capsules
mmarima no so a matwetwe mo mmarima masturbation ama mo mmarima na fonfon ama mo mmarima na ntini na wɔn nyinaa na ama mo mmarima na yɛ mmerɛ no kingdom ginseng power obi timi frɛ na doctor me see aduro no ɛnyɛ kingdom ginseng power num aduro no wo frɛ a mɛkyerɛw sɛnea wobɛsi anom aduro no ɛne deɛ wode bɛka ho a wobɛnom nti sɛ wonom aduro no a wode wobɛhu sɛ yes obɛma na ewu da fam sɛ etim no ɛbɛsɔre agyina so kingdom ginseng power ɛyɛ mɛma aduro ti bɛma bi a wotie me a wayɛ mmerɛ bɛma bi a wotie me a obɛma no ntimi nya ebi afɔn ayɛ ketewa frɛ me ɛwɔ 0559 0559 72 72 91 91 09 09 0559 0559 72 72 91 91 09 and 0597 0597 29 29 88 88 and 55 55 Mr. Numbers no and a good TV no so no fa number ni mu baako na frɛ me na me mboa wo na me nyi saa hawo no mfam firi so afei me nua mo ma ene mema enamu yare etete mo woyi oba wase ekekaw nsuo egu nsuo na egu no ede enka ede abraw ama okowukunu odofo ncha na ni nyi se ono ubehia ono uhia na ne hunsuo na wose kow mu abetimi de anyinse na eba abonten afei so no eniema bi yifiri wase te saa katoa afiri mu na eba mesrɛ wada maame so ho owu enamu yade eteteo wato adura enkwa frɛ me numbers ni good TV no so no woyi oba na wo so enamu yade aduro mato wei enko aduru bra wo so frɛ doctor pani no wo kyerɛw ade a ebema saa hawo no etu ase afiri ni peduam enti sɛ woyi oba bɛma o na sɛ wo enamu hawo bɛma no ho dodo emu hyehyew emu fimfim ɛwɔ ha na isensuo bi firi bɛma mu ba na nsa begu ho na ɛkɔ me waduru a me de bɛma wa wo bɛnom a ebeyi saa hawo no super tremendous capsules ɛyɛ enamu yade aduro aboa ma dodo na ne mema dodo na a omo wɔ enamu yade na mesrɛ sɛ wo frɛ sabre ya manugu so ameka sɛ ya mɛkyerɛw deɛ wode bɛka ɛyɛ super tremendous no sɛnea ɛbɛyɛ a enamu yade na wako na enko no ebetimi ayɛden akɔ ntem nti aduro no ɛyɛ super tremendous capsules kingdom ginseng power ɛyɛ mema ɛdeɛ kingdom garlic bitters and capsules na tienie garlic no yɛwɔ ne nsuo ɛne yɛwɔ ne topa yɛ wɔ hɔ nti sɛ wo kɔtɔ a maame deɛ wo pɛ no sɛ nsuo deɛ na wopa na watɔ sɛ topa yɛ deɛ na wopa na watɔ na emom enkɔtɔ ne mienu emfa nsuo no nkɔnom topa yɛ no yɛ deɛ no nte saa da me ka sɛ yɛmfa nsu aduro enum aduro ɛyɛ nsuo ɛne yɛde num aduro nti hyɛ no nso ma me sɛ meme deɛ ne deɛ mesrɛ wada yɛnyɛ ne saa na mesrɛ me number no ɛne good TV no so no Dr. Pani sɛ bia wo hia me open nsɛm bi mkyerɛmu bi na wo sɛ me boaw na yadeɛ no opɛ sɛ wo ka wo haw kyerɛ me a your number no ɛyɛ 0597 29 88 55 0597 29 88 55 wo frɛ na yɛ engage na wa frɛ 0559 no 72 91 09 ni nyina yɛ me number so person ne me twetwe baanu nkɔma a wo de frɛ number na egu TV no so no me de na da form no ofra e yade a medwo so aduro ne yɛ kingdom ginseng power kingdom co-bitters super tremendous and afi ginseng power capsules tie omo so penis no mesro for application no fabra ona wo de frɛ yɛn o frɛ numbers na egu TV so no a ye no mo e betwetwe nkɔmɔ ntimako meda wo ne wa tiefo no wahwefo ase me tiefo no mahwefo so edase ha ya Akoma 87.9 FM on TV o say Chrome TV Akoma mu nsɛm dwumadi minim sɛ ɛha wo pa minim sɛ ɔra ho pa nso saa ne dwumadi esiti na emu mame enkoso ana me na lukaya onyame enhya sɛ wahunu mame ene enyankai mɔbɔ hamdia ɛwɔ tɛchima hamdia onyame enhya papa anti Bernice onyame enhya teshi nyamensha SK Bonnie Jura Banso nyamensha Francis Kweku nyamensha Mama Doreen Watakwa Ruth Afam Rita Obenewa Adams Memutu Samuel Mahama Ezuma Elubo
nyame onsha Rita obene wa de enra onyame ensha Teresa Chocho Banfro and Moneyboa Enterprise John Kweku Owusu Patricia Sena Apam Bri nyame ensha middle Marco, na what to say nyame adom wahu me mmɔbɔ na wo so ɛ. nyame adom esu we ye pa yenrem we De bia wo ti asɛm foforo. De bia wo nya wadwen sɛ obɛyɛ koraa. Ne de aba. Otiefo odwene wo ne nso so. Eturu bia wo nti asɛ yɛ adwuma ne mmra. We no kura de che say enwanwa say wo mo a na pɛyɛ some be support na dwuma mu ne saa na tie wo ho don tia na wo hwɛ grandmother ti we sa ma ne sa o ye ne den sister je se woni mienu kura wo hu nyame na wo bebutuo emu ya etiefo na ye jomudi dan ni den nyina wo to nsa fra we kwa de willingly from pem no so maako esanse ye dɔw na se obi adwane ato ne se bibi na epam no ti onhwe ma de kɔ ne nkɔkye abrewai ne nananom enhwe the sent no said omo ye na omo nya ne saa so omo ye bia ma obi ama wɔkɔyɛ surgery we de ohia kakra na de agya nyame ne hene meji watiefo ne wahwefo di maako we ya danse die o ayona pharmacy adanse nko maako agye nsem sana ma bebre wo problem bebre wo ohaw ana ma konko mu pedro a tatahwe omonum ya nanka etu ya de na se de ama omo kra nanso so esanse batakarisha adon so ntino aya na ye nhunu kra mu papa ma ko me dase nanso ayona pharmacy fokofa gynec syrup edi be adwama so no ene mane fra eya adansidie enti ma kwa wie me sa baba betena ha na mama obi a nigidie ayera obi a wonni aduro bia mu gidie se gynec syrup ne de abane ya baba betena eye duro na eye du papa me se wo pedro ensebo mu ha biara ebetumi atu ase ede ama wo a eduro ne ye ba akopɛ e wo dwaman so eye gynec syrup ayona pharmacy for na akofa ba adwaman so mesisa wo ye oba pa na nsebo mu ha wo teteo wo de ne ntumi mmayie wo de ne eba ani tum anasa wo de ne eba na yiyi ntoanto akese eba wa yase bere wo saa mesefi a wutim se yesrewa ne se yesrewa edro ne din de gynec syrup efise eyedra se wo mensese tete wo entumi mayie na wa yase rewo wo de na yi ni te se eba obi de ma ko betima we na be 3 days ansa na tumi ayi ni ti eno na ya na kan se enidane no na se enidane ewo wo so a mesi wutiri ankoye yi a obeye nkobesie eno na ayona pharmacy fo adwenga na fo ye ma ho eno o se be ma besam na nim fifire na wo benya sika ya wo ade na odo bekɔ fie na wontumi ma eba ensu ni fie de obesa de waba wachi yati fie kwa ye do so na wakɔ na wo se eba ne sa ye do be laughing stock e wo fie a wutim bro no a wutim to oba mesew entwa mani nsi ansa na mehu yankan aya na eni adro baabia enta adro no eye ba akopɛ adro no din de gynec syrup eno nko ani adro a se anidane wo so na wo de ne awew obi wo hon mama akwafi mu ni nyina onya message twice in a year enka me de ba bosumi bia ba ako edumienu kopem se afene bekɔ na wie ye me se gynec syrup nti me menses eba to aso saa ade se bia menyem menyem adwen se me be fra afuro so de gynec syrup ada romant no ebe basa na eba so a ewo se ani ye fefefe eni kwan se wo de na eba wa ya sewe eni kwan se wo de na eba eyi ntoanto a ena enya se wo de na eba eni ye tum odofo fa number yi se wo penchire mu bi aburu me de iso a na wa fra Dr. Penny na wo de wasem e de ato nanim eye 0597 216047
0597 21 60 47 47 and I said 0597 21 60 37 0597 21 60 37 order for numbers in me and emu bia obefe bia Dr. Penny ni befa na wone ubedi nkom or how bia wo mensis mu bia no me se bonamane kwan a obefa so obenu aduro ene akira sem bia no me se friend numbers ya me dia tudwa no na Dr. Penny ni betie wasem na waye wasede no apede e de ama wo ama ensebo mu how bia etete wo no me se ubenya solution wanya no aduro wi anisa enti omamu ha pharmacy shop bia obeko bia anase license chemical shop bia obewura no me se eye fofofo e wo honom ebusu e wo honom kone kopa bito efise aduro no aba bedi akagina mu aba etu ya menses hawo na se me se oba bi menses atete na ma akofa fibroid yare no e de abre no yare kese pa ehyanse entumi maye ewe wo na wo feel so de save wo pa de tomu anase ompo no obi de o sa ma me de se me ho na atome sebi agoboni oba kodi ni mpomte ka ono nko a nanka eni kwanse ne menses eba nanso so mayan hye so se eyade bia eno ne mama ye nyini ya from boso me so na makwo wutumi tunkoso yi a se odi adanse se ema wo ma ye fe nanso so wo de anu ntumi ma ye wayi wani ebetete wa empie wani mu a na sebi ama fibroid yare ababa beto wofu eno na obehu oba obe 35 years or 30 years nanso so hwe nanimu a aso obi a wanya 50 years nensabuo na tete na ma wanya egg define nanimu nyina wrinkles nanimu amuamua ama emfi a wadie ne yakakra na wonyini esanse enyini abananimu ntem mesi eduro betimi aboa ama sa fine lines na ya na oba eda wani asama wesese bi wadunu wo mpanyin fie mu no eduro ne ye ba akope edi ne gynecare syrup eno nkwa ne eduro beboa ama yanimu wrinkles ni nyina obebo ne nsebo ma tete na mama akọ ne widie nanim ese prekese odi nku bia kan emfa oba misi ensebo de apart from sa wonyem no bosumi bia so wo so oba wo moje eni enu na beboa ama waye from enti misraw ra pharmacy shop bia sa bra me kase wo de wo kwa so pe gynecare syrup se wontumi mbodi na me se ye de ato tv so fa wo phone ne twa wo ra hon ma wo se edro we na me pe ye beyi bi e de ama wo fibroid medical kase emfa wo ni mfie dodo wa edi ena mfa ho ne kese a aye sa wo de no ato na entumi ma sebi nyensen ento wo yafurumu a edro betimi aboa na ne fibroid na tu ase de ama wo edro ni gynecare syrup ebeboa na ne fibroid na ato ye mfre bebre no ana ne kese aye no na ama sebi abawo ho aye memremre de ama wo obi wo ho no ma awode no ano aye memremre ne sent no wontumi emfafuro obi de mpo de wo fa mani hu say yes nyensen na ba nanso efri busumi mienu kwa ne busumi miensa so no mako krabasa na assign echi asaba awode no aye mre eduru ebeboa ma fertilization ebeboa na siesie awode no ama awode na ye fefefe no edo ni the gynecare syrup obi on ma make obeka so me de ma wo ba akodada enti e ma ya me twen se beba me hrawo problem ya ba awode no ho awode no na ho de ekofom enti eduru betimi aboa na ma awode no asare gani ni strain na ye from se be ya wo ni ukuru kodi nhwemu a wo betimi afa afro na wa afa wo ho afa wo ba no edo ni the gynecare syrup enti me se memma wo nkuma afo ntwemfia ensi so memma wo kunu end disrespect o memma wase emfa ni nsa bonkum enkasa nkyerɛw esan se wantimi anwo banana amana edro ni the gynecare syrup eno nkwa no edro aboa na tumi tu ya menses ho hawo fibroid na atena wo so ache no wo nsebo na emu nsensem bebre wo wum na ayemre na wo de na ayemre no eye edro ba akope edro ni the gynecare syrup na wo to bi no ma esese wa wo de na menses no na meka wo se etu white ase papa se o de po atena wo so ache mfre bebre
ya me se edro betimi aboa net o de po na se ama de broni fe ne white no eye gynecology obi wo ho no mo a ensu fita free ensu fita eta free na na mu ba eba enya nika mako emma himfie ho nya nika kwa me se wutira nya ya wunya bema bie ne wo no betena efise bema bie ne wo asabi saa de ne wo so a wo no betena wontimi enkwa abontin kohwia de bon etiefo mfa ncheme na wobada mu so a ne yire a wate sika ye ne ho ade na kanchi me so abago bebie de so nya de akere no me say kwane kope gynecology na ebebo ama odepo na atena wo so ache ama se bi akoso akuma na ye bibie wo ho no ebebo na etu ase e de ama wo se wo ye obi so na se bi se atenka no wonni bia eye duro na ye friend gynecology e na oba panyi se monopause no etete wo ne ebebo na etu monopause wo sensem bia no eye gynecology na oba ni num bia ss eye ni se bo ho adwuma no na be ma wo so pe piling capsules enu bi so anom na ebebo na etu kokwa ase de ama wo eduro betime tu kokwa ase e de ama wo eye piling capsules ena dompe mu adwuma say yes asabro na etete wo wachiri bramo to ase twetwew de fe ne sciatica no wonsan no etaye otitiriti ena wo nai taye otitiriti wo nante kakra wo se ananse achewa odofo edro ni di impressor capsules eno ne yato ni di 1+1+1 is equal to 3 ma ko yemfa number ne to ejiri last 0597 216047 0597 216047 0597 216037 0597 216037 Marco uni nyame enye adwuma da senne ye besan ehia nyame ensha papa. Okay, me pacho mo mremo enfama me. Na taxi driver no mo say friend say. Osolabadi. Okay, Osolabadi. Okay, Osolabadi nyame nsha papa. Osolabadi so abre ye mami ne ne nana no menyanka no wama wo mo 100 cedis. Or your taxi driver. Na da bia no the kind mo no. Otie ye pa. Otie ye pa na. Akria shawe mo emame. Christian Boadru, Pay Ventures, Husseini Al Hassan, Brothers Enterprise, Felicia Atofo, okay, Felicia, okay, Clever Transaction Solution, Teresa Chocho Banfo, Onyame Enshamo, Paul Joseph Crane, so Onyame Enshaw, Abigail Na Sekua Saki, Onyame Enshaw, pass support Yamami and Enyankano. Again. Marco, Diana, you, the yes, run say, your mammy, when your baby, over to me, I can come. Said they were to me, I should saw a crowd 5 days. And you reach so 5 days. Imua bedru sabre. A bedroom samri. Over to me, I am an apple, so none in Isika. We baby in eyes and creative in eyes from Uncle School in eyes. Se bibi kakra ba na wo ya obetumi akọ na akra ne kan o se dey bia o mo kwa ade o mo be di be ko school ko ade na emu se say adwuma say ye no e be dey no obi so akọ school sikasem nti yes etiefo ne adofo ye mo ade adom ye de be ma no ai ama ne di akọ she bibia ye de ase maame so mu yo papa so mu ye yo ama yenda etiefo ne ahwefo ase pa se bibi se beto mani ma ahokeka omode esuye mu be de bo nipa no ena na mekenkan James chapter 2 now wo kan se no na mehunu se obi a wo hunu mobo no na makan bible na bete ho na no pay ayamayi pa se obi a wo hunu mobo no awrade be hunu mobo atem sir yeah atemu awrade be hunu mobo eya na the verse na mama James chapter 2 verse 13 James 2:13 ai o kan say now atemu na mobrohu ni atemu mu emma de ohunu mobo de wa hunu mobo se ma hunu sister mobo a mobrohu ni atemu mu mame se me so awrade be hunu mobo I see
me yam hye me nepa ene Isaiah 54:17 na mo bro hu wa no ho edi atemu osunkunim bia wo hu nipa mobo enti na meka se tiefo ne ahwefo a mo bro hu akoma ne adwena mo wo Awurade Nyankopɔn nhyira mo na mo bro hu na mo aye na Awurade so be hu mo mobo watemu and one person catch it. Everybody nhyira mo se minim se free na koma mi obesere esu no tu betwa ne unse sika ya ade nyina yi so money answers everything sika ya ade nyina ye enti no Awurade nhyira mo na mo nso so mo dahi adam Awurade mi hu mo mobo yes mo madahi adam se de obi enwisia na wo mu jai school no mu nya kankan Dr. Rasta any doctor yanka doctor there as a one so ABA heba sure ABA heba so for 3 days me pacho fabra me so ma me ne ho ne hia me pa na ABA enro ba ye no wo se enkura no wo nananom no wo musu wafa school fees was say one school wafa say you signed the one beko school no ABA and part of betimi the name to so ama me abobenya me no mahu no area to so ama oh the obi aye was say enkura ni school ABA heba clinic your enra wo ba ye enra juada oba ye no okay so rasta so enkura no is almost school e da na be say na sepa nyame hira no time limit onya ne kase o time on be me hwe wo mu akoduse da na sepa nyame hira no amana hode ye be aye ni o ahwefo ni atie na se nyame hira no na juma no enkoso nyame so mana ahode amane ko nanim da na sepa Danase grow from be ye hwede ma me adura ya be ye danase do mu nyina ase do bia ase ade biara do bia Akoma so nyame fa ye so no fa nyema om da mo ase pa Awurade so obehu mo mobbo da mo ase nyame so obehu da mo ase ma ko nyame hira ma wadwuma ne nkoso sekua nyame hira mo pa da mo nyina ase da mo nyina ase nyame nyamo kase ma wadwuma ne nkoso ma wadwuma ne nkoso do bibia said be adachi ne na bi number bia obi su be yes asma e bi e kan ne na bi nam onu ni ho ko mama na eya adwuma sa o eya adwuma akwantu mpa na otahu senhira no akwantu na otahu sense e bia wo ha ya wo hunu patakwa otu ko di baby no say we did just so nyina sa from nowhere mama from nowhere never let them abra yes enti sa una na bia ye sa de ni baby u papa bia ye sa de ni baby obi ama na ni aba ya ma jase ye sese nya me ye bia obeye say wo mo ye ma no ana akua begina ho bi begina ho bi begina ho bi etiefo ni ahwefo 120 ebi kura guso dia banyina 20 we 6 7 8 9 100 cities 100 cities kandada me amuni ubaya mana confuse you and 100 cities there's a 121 12,100 I feel the way yo G 12,120 million inti mame de Akoma mu Nsem atiefo na ahwefo anra wasem betodwa se de be ya nyanka nkrofo nwisia bedidie bibiara se fa ya ma ko nyame hira mo mo nyina nyame nyamo kase na nkwa ohumma so yempeja na atiefo nhwe enti ya disika imau se eye jetre emau na nya bi hwa nkoda yi wondachi no manyina beto unya nwui Awurade ma wonte wo bre so aba wati dan fa koye adwuma na adwuma no so mra mfa so adachi nso ti so obi wa ho kire mu a
What you mean? Already shroud. Onshira so bibiara observe fear hono. Nyame shira omo. Nyame shira omo nan. Marcos nyame shira o. Aduma no nkoso saa. Ye obonefo bi hihya abibima wa. Nyame fa wehu a. Obonefo bi hihya bibima mo a. Onhwe ye ho ne mo ye ma ye no. No yi mu free mu. Omo aduma no nkoso. Ọma mapomudin ekwantenten obi biara se bibia fi ye ho no nyame hye obi biara nan se muni apomudin ye ntimi mbeto mo but nyame mama apomudin ekwantenten dama se pa afeni ohun ye okwanchen na sister Kwia odi ye kwama asofo maame no nyame hyira mo nyina edama se pa nkora ne dama se me so me da se Madumunti, amen. Wasua na wani na se de manisuo ntwa na wani sikaya ade nyina yi na wani na eno na de papa no na eba na wani na me kura sana life man on there on to ne panko on to ne panko no be hia difo we wo de kwa ya adwuma na ekran school die free na kure se baby yes school and school no baby o mo wona ko sana afa ne yakodi admission eno so be ya enti baby o mo ko na womo ebe ko wa enye scan bi na abe yi di ama wo mako school ab herbal clinic so for rasta so for 3 days so be fear the school dana se pa womo ko yi omo start ye be hwe ye be friend nketwa ni ye no nketwa ni ye no kura so wo kura ni nyina o betua school bia omo da so ko no eno a na wo mo nko obetua ni nyina kama why kona afa we adwuma ate man we ensenjeni o ensenje because the oba na nya diwenti na oba papa ne neba Debbie na oba eno na mese oba mo 20 million that's na obi asa shekran school ukọ mu ani nje wati na we na nya pomuden we tire ka je se why ono nsa hu mu ye ka ya na gasa agro chira fa case bra wo de ofa wo case ne ba wo de te dem na wo family say ya na yes a ferry o say ye di anyu say wo bi o wa on ferry o but I don't know wa enamfo ya ba ensem e be ka kire wo no but kwa me ba kura nipa bebre kan se be gu me ho animas wo se de ai me be gu me ho animas ye nye sa wa ha no ba wo ma gu ase debi amosi me ba TV so ko obi abehwe me na se me ba no mo nhwe me one ton yare enso awunya because menwia dia e krono na menwia nkwa dia enye ko 2 days eno time ban ye start and then so hwe ye mo mbo no say 2 days go na 120 million na me ko ba bi na within 2 days menye 120 million dia akofia anu ye no ase na obehye dem awu ma cause mami bi ba o ha wa frame sisia oba ha ma oboa no ono so afre wa frame mami bi no frɛ ya sentomo se ne kunwu ye ne baby wo omo de ne baby ko 9 years ami ye kwache no ana o frɛ no no nti akwala ne nka wa frame sisia wa hu me on se ono ti e ke on so obi aya ye bi ama no ono so wa frame me line na sa akoma mu se ka se be kan kofo a ma ko sa boa wo mo ya boa wo me nka wo se ma ko wo se na boa wo ba di ye timi nkan ma ko bacho ye timi be de nya no ye timi nkan ma ye se first can good table na so fa gusu te se mu so ene gusu Kofi
Yeah, go baby. Yeah, go 120 million. 120 million. 106. Why are they? Mommy, I If you're a fuck out. Amen. Papa. Go for so. I yadi go for so. And the amano. It's you what to know a winner. I was happening. Public so I respond. Yes, taxi driver no I faha no I oh parking the car no so we are there. Mama me piano na flower. Okay. Eti ahwefo ne adofo nyina no yeda mo ase ne mo ye ede amaye. Nyame ya adom ochina ye besan de akoma mu nsam dwumadi aba. Nti wo so wo hawo a eno ane so abawura ha na wo de aba. Na ya hwe ne ya tena so ede ama. Ya de mo ase ama mu hwe ani tie.